na send the omsi train ene ye betrem keteke ene ye tua chuku chaka nko Asem Mpe Nipa no na sen no ye bekọ no high tech hai se gu akwa so Asem Mpe Nipa no ba bia ye be ne nam no ano edene efrize Sompa TV ni nyina da aye digital enuti no eduru akiri papa enya asem ketwa kra Sompa Asem Mpe Nipa no eduru akiri papa no so papa usima edu bronya bosomia tosomia sane da toso edu enso enene 17th March 2023 ahobua nyina sia wamuna Samoa atrase odifo pokwabna David edru fiada sano oye Muhammad hene yire abrewatia kuya no ne ho ayefeye efiada mponi ne ho ayefe papa samedi kaka treme no aseme krokroma de efi se ade de e ba akopa ahwe ni yi oye maame yenua ba ne yire sa no enye asem keto akora na enne no ano den papa enne fie no de ya hwe ya de besi dem hana enye papa efi se ye kaso mo aka wo mo a oso obi a na me ya adwene wo mo aka wo ho dwumadi so wo mo aka wo mo enne wuradi nyankopon enne wuradi nyankopon kata jobe ba be jabo kokua enne ne boja ye na starting term dodo enne starting term Chief Executive Producer Majua de Bema Usu Kantan Krankan Oko MC Awa Buffalo Soldier ewo ho sa ena yima ebo adwuma Dr. Slasen Kansan ono so ewo MC Awa obo adwuma school fees ene nana ya oni akiola mu nyina David omo eboa ema Sompa Asem Mpe Nipa no ekonkwa na mampike wono ena echinchi fidie mfruma bonkum hene ema Asem Mpe Nipa djumadie no kofu bofu mpa ba masuketu ameyipebre na Osei Aboagye Oforisuo ninti fosuo me na meti adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so swodro drivers ena ye kono touchline kwa na ena no de besi benyasi efrise apotwa yede ebeto pono so no enne eche pawo enuti pakonwa bitina so na one wayonkofo no monem na efrise aha ena obetem sam ene komode ene afutu sam a empempi etretene abrabo omna sam empom te sen me uzo nu nua ni twafo nyini uzo ya samu na do gazo unya no tototo tofi bebe obi e chawate uzo ya ya obete case ni wu odi Mohammed do Friday bia aya Mohammed de ode Mohammed no ay Mohammed asede antimi nimso ba Mohammed asede ne no ene Friday ye kono boko bibia no bibia no nye de bia ne ba yesa bibia ne wa ya tifo aya ko de gita me bwa ye ko de gita ye ho atoye ne o na no amanfo ma frɛ fidnra aje se di yenyu yenya nam se ka cham se teta kira ya bo ya ba na amafo tintin go obi kwa se ona obo no ya ba obi kwa se ni phone ni TV ave ko tukwa kinza ade ya minya na ave de ye den na man homete ya Oforisuo e programming hwe ye woni pabu o mexe one kra na masa asemsi me na meka chiro na kwaku obisia wa ebiku na story no wa outrans no we dey here feel but so obisia kanon no ya na a no ma bi frɛ ye nua ba bi frɛ o se so pon dwomu a ya na opere no akofia kwakotie ya futusem na de ye me dese ye ba fidie so a ye nua ba ma bi o kan sem bi wo se me ne mo kasa kura mi kutadura ye den me benu enwa be maniti afutusem no kwaku nansen so maame bi so bai 7 preduasa
baby or one me modi na oso ni kunu etena ni kunu ma no atete wo mo a na sebem preduasa wono de wonya yefunu no wo bani nyama ntimi busa ni mfie no na me se na uwu gidie se ubetumi awo se an na me hwe wiem sa na papa shema me ni monyam if you saw not sema be dance Mpe Nipa akola na kura so award ni beto Asem Mpe Nipa nti nyame gusu a oye ni senche nyame be ni senche ni sa gidie na okaso gidie na wose gidie no oso na ni mfie no wani mu bato se obewo nyame timi bibia yanko ponti bibia ha ewiase nipa nye na maame no nim fa ko a wo no na ni kunu ma na watete wo mfiri wo nkola abiri mu no amafo baba na omaso se kwaku ho na kame koi amafo sa wo kanya ma hu de ekosi amafo na de maame ne omo picture kire wo maame nie omo be kire mu sesi aka fo no sanko fo no omo be kire mu sesi ya asem eti Oforisuo ye fa se de manyame na ye be sre wo mo ana first complain no na ide se wuntimi ya de probi no scan mam wo de probi no scan Sompa edem trodo ba bia ni wa okwa wunya eti Oforisuo ye fa se de manyame ye fa ni fo so ye do ma so ma ya de na no ai o ma hene me sre ne baby ayi ba ai ye nwia na o be fixe we no baby o be ko bi wo se ne na time who said the guitar na to mu no satam say me kwa na me nim dia sie was ye ko na kai baby ai kofi bana ya fa ba woni kofi baby kofi be ko bia no de na cho se na me nyaao me so anya ma ye ne unko ampa ti dey to mu no me nwa na ne je me nwa nti bra Mohammed bismillah shin halik she jubayo tamam online tamia for mia we ni papa na Oforisuo mesere obebre Nyankopon ya dema ene week secret dam ne omo ntemo no mi akase mbebiem obenya bie ai se dem si yoyi hey amanfo ntwanto me pa chotie o say enne na wotwe because enne me call man can so na yes a me ho flyer bra to some me kasasi wada obehu be bia obeta me chafa me ne prepare ya Asem we be ho flyer every Monday ko hwe ti secret bi o bra secret ho ba Nyankopon ya adon a me biem mu TV kurada obia hu ba bia sofo gina ne ba bia omo gina ne ye hwe de odi fo ayo etima me chia Dr. Safo o man kan so hospital Dr. Panyini kwaku na hono na no den na no se ya se di nkomo bi e office kini nyina de be fra me se meka ni nyina because doctor no and the doctor say before ade no omo no how say now say minim de ma yo say edru baby a wo be hit wa na so ye boko bra ti afede wa be bi page enti me ka che doctor say bonsam ni Yesu Kristo bonsam ho de ni Yesu e was asiso eto bonsam tema wini ni pa bebre e do mo dwaman ne kro no ni skapenti bonsam tema wini pa bebre na me widi manifesto no Nyankopon ya adoma Nyankopon ya adoma Oforisuo be ma onim me ma ene wiki kwenu me a medical read a wo be bi me biem na with the next o me ma kwai bra David o me ma kwai David Adam wuye Adam mi na makofo ma asem apa what David me say na me so biem odi di abane se ube bie du fiada next week ya also no be bie David me ba cho kasa mani mo midin mi na me kama asem me ba cho me si Nyankopon ya adoma fiada wi ne be ko TV so me here sponsors makoma ko 20 I would be can na secret na mo du ana na secret ni sato for mo a ona be say yes e mo wirem kwaku mesre say man nye fiada wa ai man nye fiada aba na ena makeka bi David utimi kasasa wo de ena makeka utimi kasasa me de me sponsor enso beton from medical boss David me de me sponsor David me say me sponsor omo bi trouble ho kume kwaku ye bie microphone so time no your dia ya me dia asa David Oforisuo ne me ya jai ruti Adam ya zero be ke we say etimi here sponsors fiada o if you 10 million ko doctor na o ma adwen se be yes ade no man sponsor bi kan bi Nyankopon ya do me say o na first o tie Dr. Safo kwaku ma usa abere wati e bona ni kire wa wo de man nye fiada wa but unim
ma ne nye fia me ka se mbi se nne no enye da bia na ye be sabe pepe enti ene no enke yedin ba do dia batumi di se me no me ka ma se me mo udin enam se mate wasi me mo udin ne mo me so me se ende me so me se enne wo bie microphone ma mea me wo de meka me ka bibia se adwo wura me pam no mie fia to fia kompa che be pam ye se me no se fia da Mohammed wallahi Allah kasim billahi me sinya ko pa aduma Juma Friday na make asem no enti se wo so be kan na aduma wura ni to fia kwa no ma himpato mo nko o mo be friend ke adu na FM ayo ani kan ma pam ye fia aduma no ye Japan tie no be bie bi dabi o timi ne na ekoba ne sadia na doctor na se mo kan no still hu mo mo me hwe no wa hwe be tia ko mo no bribe ya hwe yo be kwa ko man bribe bo abrotia almost starting sponsor Abrotia. Of also, me shots of a say, me anymore. Me shot a say anymore. Now, of also, Bema. Once, Nipa bi or what? I didn't know what Papa was 75 years ago, but you are ferry into was a more. Or back up boy here soon. But me not message best 567. I want me phone. I almost saw for so say almost person mo to aba. Say omono enka asem ne nene nyame ya domo so for time no so next week awaya obegumeni mase enti dabi me say me na me see me de masem ba nyagopo ade me ne Friday aduma me fo mpene fo nyina fa 100 million na wo say nya wo kwa wasem wo ne wo mo no secret na wo say ne wo see yo ya ono kasa dabi omo no wanga so be kan dabi me see who the was in Brian Pong so Facebook na ye Sompa TV Ghana and a Sompa 93.1 also so for your dima men can some na nipa be 7 day messages si ba say no 0 ye me lines nansa ya fa YouTube no ne Facebook no Sompa TV Ghana no e Facebook and a Sompa 93.1 and now say Sompa TV and see a YouTube. So one person wamuna samwa ke secret ne na peja won sa wo ho and now say the kasa wamuna nkane. Say on pene so sa person omu train till next week Mr. no so fa beto e Sompa 93.1 and a Sompa TV Ghana ya shmo anim wa be the first no so kasa wamuna samwa kana mo dos wa wamuna samwa be bie fra ma wo be kasa samuka se yen train so a ya betwa ya tie for dem beka na yetentia Sompa 93.1 and asa Sompa TV Ghana for so yen kwa yanim no ye be bie kwan mu na ya kenkan wie na wa be the first de be ma ama wo de na document of so de wa hono no and chief producer be mo sika taka atrase ami shirt na fe papa neno a bright neno nyoma bi so sa bai Tino ono onye yi sa o eni hu edi bi nti hu da be wenye die wani hu akono nim na omra samwa ho na ohwe di no ba bam kantan no kabna ni didi oni ntri ho wo bemamu enya ne bona wo se twitwiri mu no a chese ewia se ofa yonko a ye hwe bibi ye na ade bi na friend secret no wa hwe yi a ebetumi ama baako akonse do ye hwe ade wo yi pa asem na ye friend secret no se oni wo bi efa yonko na sebe mpraduasa ekoye ne se wo mo kogu odwan no ekoche ne wuram na ketwa no a na wo wom no omo cha wonya ketwa ka se di obenya ketwa we do kofie obeka pe no ya hweye edi asembeba enti se wo muna samwa ne odifo pokobna fiada efenu Muhammad no asem no sedi abroti aka no ko YouTube no ni Facebook no so mu a mo pese asem no mu tese mu ne no mu ko Facebook no a na mo so mo akere mo adwen no enche kura ye bekenkai edi afiri ho enche kura etu ko Facebook na Sompa TV Ghana
Sompa 93.1 na abogafo ade YouTube no so no Sompa TV womra Samoa ene odifo Pokwabena enantie no ada di prefe se nanti omo nantie nyina se bibi hye ho saa de hye ho no eno ne secret no nti na wodifo prese ka nyame ya adom afiada ena kono a beka de wom na omra Samoa de nyoma bi hunahuna dodo ena omra Samoa se dabi eneye obejim na empempi no efiada ya na wafutu sem ene sei ena yede ebrewo eno ti kantakranka ase boko de akakra neye sa abrewatie bo abaso yi se abrewatie bo mabaso no ena me kasa me body a menene kwa hwe ono so ye me niema bi wanya onim no ho sa niema mi baba mu awi omna Samoa danse nyina no se amanfo otie ene ade na nya me nwanwa se Judas ma yekum Yesu mintumi mbremu Judas da me pa cho sana Judas wanyini chen Yesu sana Judas anyini chen Yesu bebe sana Yesu anyini chen Judas na madam fu kwa mi achika se be mpredu asa kola keto ade okoye mpanifo wa Sunday mo Yesu Kristo ko bom mpanifo wa Sunday mo se wokai kwa mi achisi osua no ko bom mpanifo no enti du babia abufu kra na du babia eye kakra abufu na senya abufu anka Yesu nkohwehwe nipa ni so wa Sunday mo dabi no satam so na Yesu no ho din because no mfa obada na Yesu ho dine because na onfa obada na ni muso ni nyina agina no ho so nti wanfa mpanifo na ni agro because ene ma na ekoso wo ni papa fie ho no no ye na bufuo na nsem fata nti bufuo de fa ba bi na ye na emomani kwan se eche okay so na meche no nya bufuo ase nyankopon abo ade kama o ma mese no ye ma bi ye na hi nti du ba bi kro pentema tam ni wiase ato atwene pa akoso ba bi na se o pentema tam ni nyina akwa heaven wa heaven asem ne de wadaroma eya ntem san because me qualify once medical ka achro ewiase unu ayale no obewu a utumu se da me nua da hoyi obewu heaven ho asem de mesrew me qualify kura ne mu se o hambo akoye sesebe wanom je oto ama wo sen ahye na yesi obi amfe ne sinko America na wo sen ahye ye ka se fe wo sen abeka se wo nko omomo otachima visa so hu ne mejo nti heaven ho de by now men qualify okay nti dia wo yama na dwuma hu na do ne me en na nka me keka ma wan wo ma me afura me wo ma me yie na me ye ne sa no me ye yie ni basa azemiso omna Samoa edu ba bia na no pa asem kra no edu ba bia omna Samoa edu ba bia na no pa asem no kra no wakana no atum na opayi na akata le mo sa no so go get to me was suspended no we the penny wa da kasa ade sise o jato atsei na butre na suspend ni nya adwuma na perifo sinkonwa ho so fo ho wo hwa na opie ba mu anka o kan mo bu Yesu ho mo bu Yesu nka so fo ka ho ado atia yehwe Facebook no so hwa ade ansa na yakwa akoyanim yehwe Facebook no so kendeze to chana ona na eye ni ye beba beja awate yankopon biem na ekwan bedam nko ade a ye beba abeja ye chia papa wo anomanye mpatase ono so mfa dwumadie no eni agronti no ye behwe na Facebook no ofo so bema ahwa sofo bedi ntwo ne ahwa secret no omo de betu dwane omo de betu dwanda de eba no de we no de ma na nya bua mu ade MC ya be hana MC afọ de atoso wo fa wo de ma ye no adwene bi ya bo hene yiri tirim ya be ma MC afọ de atoso wo fa de bi o ya be evantoso omo say omo yom hye ye Facebook na ya Sompa TV Ghana omo hye omo ana omo MC aro nyina ntoma me ba chew eno omo ntumi we nye voting o asem ba ko ne say dia ma asem ne nyina yehu ne say omo no ene sofo ne nam na dia omo no ye bi asofo ye bi
adia so omono enema bi wo ho no mo a omono ye kra sofo ye tra so ho ne me sana akoye na difference ni wo mba kwa tam cross na to no kon ho omono sa mo cross bi ana no kon omono sa mo akro beru aso dem ani nso to no pe ba bi agina so ho ne me kire no okay sofo no so akotam ade bi ato kon na ne omono ye bia sofo ye tra eno ni secret no o me nyin tum sa sofo ko fatare me nyin tum sa apa fa se dia kon kasa sampa me nyin tum sa da bi na wan se dia agro wodi me dwato awo ntesa ye kasa ntesa wodi mfam ko sa se do mo asamo ye me na mo asamo do ye bosa o me pa ade no mo no me kana kasa se no please okay hold your fire hold your fire ya hwe na feedback bi e ho no ya fama ya tifo yo menua panyin wadaruma ofosu ye dase enra feedback no sofo no de no sofo ya fa feedback no ma wo mu na Sompa 93.1 nyankopon ya adomu a ye ne no ebehia na otsuma mpanimfo bra ye ka asem no ye maami betra se ye de obo ne code we ka 50 million na ka balance 25 million no ade chi ya na osoma ye ema ye de balance 25 million no e baaye ye ka se sika no e wo ye panyine ho omra samwa ho eti adwumade na ye die no sebi mpladuasa ye ntie ba akofo asem enya ba akode ye wurawura mu duadue mu na ye hunu kwan ye befa so a ye di yie ebeto yie eti me pass ma menua omono ona ebesi ne so wadawroma pani feedback osofo no ambekom sofo no emre besu na so na saaju maami asemi chief executive producer wate ho penten kwa papa eduru ba bia maami be kasa maami so hen wofa na ne seven producer ye dwumadin won ade ba ko ma hye ne so ne se de na asem beche no onye good results ntem sana ma hye ne so maami wo ba ha che kakra pa iti du ba bia chief producer say tobu ase nti wona wo twen Asem Mpe Nipa nim no nya awrade anim wona wo twen Asem Mpe Nipa nim no nya hode foforo eye kadan kura no a yetimi gini sikama no omna samwa so my misuzu say adanse we nka me panin omna samwa asem obeka na wadaroma enko tv ne so sanse mpanifo say bebia ye chechira aboa no e hwa ne why wadaroma adanse ne yema nko tv ne so after 18 nke beboa okay ya nyane sa ebeboa edru ba bi no na adanse die ne nyina no ye de feedback ye de ba radio no so ye ko de guitar no de ye na yensa ebeboa yi pa na ofoso nya software kenkwa de na aba also na nsan ye ka wo might be asem wa se na ye friend ni kunu no se afa na ni nua baby ka se Tom Brown wo se mpampa bi dia no ka Tom Brown o se ni nua ba no se na ono ba na wo no na ono so ne court udi nti eno so ye dru TV ni so a be pempen so akotie no ye be ma ye tiefo nyina ate na ababa wa bi nso betena ha se no ye friend no Azuma na wo ye slimuni bi a wo ne abrantie bi ye friend Prince konyin sen ya fe de Prince wenchi ni no say nam de wo be si me ma na asa me de na hwe me how far bi no sa abrantie no sa bre ka se ya me na koto akora ni din ama se se odi akora na koto school mu ya ohwe no na watwe bia okotua ni sika de to ho nti no ye wo pi de ma amanfo ya na ye boaboa no enti na ya na bi ohwa ya ka echi kakra no ye hwe ema ne kosi ase ansa na ye de ho popoye no abenti se feedback ni se bi ma ya anya se ye ni ho dwuma ya na ye pese ye twen na last one no so krampo so na ye de beto dwa no ye abrante ya last week pe obetena ase no ne nua ya wo se ne papa ekoton na sase kokko bi edema panyi bi a womanka ho asem anwia ne maame nam so kronto ne ho a owu ya papa no so awu no em say ye rane ye nim ba bi a wo ye ka asem ne wie ye no ye nya resource ya ade apanyi na hyebo se enkosi se be sabosomi we be kwa wie no wa kwantuom obeba fiduem ha se no no ne ya ba besi nkonwa na ye nyina ya tena se enti ye wura ye fra ne baafo awu a to ano so seben ye di ho dwumenti no ofo akwanya iso na me ka cha wo mutie yen ehwe nyina se sa wo asem bi Asem Mpe Nipa dwumadie so ya ye krado se ye beye wawo atu efa ho na ekirichira wo ye se didi kwa wo na enwa de ha wo bia no
obi twa wo sase obi ebu apele obi chinchi monsaje wo japade wonu oba bi etu awade mo kwantuo saa bia du pempen so bia wo se ode ne homa wadi usika o se da bi nya saa na ye hihye no mesra wote awade ase ne ma nkoye Asem Mpe Nipa dwumadiefoɔ yɛyɛ krado ɛtwɛn honhom bi haw yɛwɔ asɔfoɔ kukudam wɔn mo bɛn ɛwɔ honhom fam a wɔn betimi aboa wɔ ɛfa yɛn nsa so a ɛyɛ kakra bi enti bra yɛ to yɛn nsa fra wo sahanko a ɛna yɛbetimi adu asɛm ho dwumadie di ama wɔ akosi aseɛ bra yɛkyerɛ kwan no ɛwɔ Kumase Soame Share filling station na brosan kama bi a ɛne ne share fence wɔ no ɛhɔ ɛne akache ne wɔ anasa fra yɛ number C ɛyɛ 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and 0243 58 another 58 78 0243 58 58 78 and now 0452 095593 0452 095593 and number so no bibia be frabia no ye be je so na ya pe wasem no ho pomasi bre e de amafo so ye fancy abrepam ye be se so biem. Okay, kantaka kana asem bi o. I am say ba kutika ma bre wati refi ye ka ababa wa bi okoto ne maame fi asem se wa lo ha mano kwa kope on sa dia ye kan say Sebem Frederick say bibi hawa e Asem Mpe Nipa sanse mpanifo say Yesu wo ho Peter Mompaye Yesu ne Peter akọ Mompaye a kire wan Yesu no woni Yesu wo ho Peter Mompaye na sa feedback na hope say be ko TV nenso okay say wa lo ha no waba sa baba wa say wa lo ha no waba ofin kran ya ba ofin kran ya land kuma say so ne me choro aha na ena abrantie na nkasa no a ono so eto fie no ono so landi fie ase okay na me so utirim kwanke bebodin agukuku ase bebodin aguwuram mmoti ane sasabonsam nyina de odin beko nyenya nchane a wo nyina beka ye ni agro fie ase yo na wadaro ma de ma me ntrobo ne ma na yedu TV ni so a okay Jumadie ede Asem Mpe Nipa sisama po menteme ho ase eno ena de bedan Asem Mpe Nipa Sompa Asem Mpe Nipa yebedi ho dwuma na yede amao ni nyina kanfo ano asomdua abu ano ena yepese ye nyina da yenom eno tie ko TV ne so a feedback ahodo nyina da yede ebema esanse efiada ne ya na yeboja yenti no ya na yede kekaka nyoma bi si ani sade adwoda no yemra no na ye ho den ati se kurobi twani a mepese mebodin eno ti fa ko ya drei no ye bedan ni nyina dia man ye tiefo ene ahwefo wofutu sem ene sei ene ye nane ma wo mo na wo mo so emfa futuo no emfa ema adasa efrise nye nyansa eni ba kofo trim dwumadie ye ne wo mo a ena edie se ye ka se ye dia futu sem no kwa ye ho dem ha ebre no ebetia ye 0551 na 31 na 31 0551 na 31 na 31 0548 na 31 na 31 wafutu sem ene say hello Ojo mojo ya eja soko ibini kachini okay yetio 3.1 hello Enefie wafutu sem ene say hello baby afrefre udin Eba me kasa free agreement ma no okay ene ya biatum kase pa se ye ma ya frefo ne ahwefo no time kama pa efia da se de adwumadie ya ye no wafutu sem ene say enuti ene anwumre wo wafutu sem ne say Eba so me futu sem ne say Dana ye nyina ye nsa ya adem na dele da ye nyina ye tirim na nye Anya furu ha so ha mo di ewu afam ha so yanso ye di ewu bi nti ye nyina yanso sa adem yanso ni di ni anda ye man no yanso na me so me futu no okay hello good evening no maje so panipa baby afrefre udin Because I have finished driving because free amount from. okay.
me pa so mafuti so me say emu obi abonse emu obi abonse as ni pa ni da no emu na bonse a ene me bu on mo ni ska u se ni ebi foma buri se u ni pa bu on ma o ni ska u se bi obi tu ayi ya fora so na mo ma u ni se ebi no ni pa emu obi abonse a me dia no Noki. Hello. Kadiga. Wafutu sem and say. Probably this is Namika a producer. It's a my Jama more than Monina. Sompa 93.1. Omonakata. I will not be the environment there. The Mama, she recollect. Why you say, obey, ma'am, Aboagye, or the people behind the CA. And Mr. Say, I know. A Bible crack, I took a good, but you are a fool. A big coto and Casasso, you could talk at the pastor. In their quantity, TN will be your TN and I say, go more. Then Joe, in Tiffany, man of you from me, and I told him. And I too. Why you were young to be age, Mamma, was so much years to the college for. How did they be able to say, but the fair wouldn't tell me a few minutes ago. But I see the college to say, why you were young to more than you had to be a Mamma. The man who took a piano on the floor for now was ready. Then the party, prayer. You knew machine, answer me like a Kwajo space say do machine no ansa no aka say na futu sem no. Hello. Hello. Udin baby a wo frefre. Nana yo, Kasa free. Eni amwa, okay. Basa. Na futu sem say. Konkodin na emle fa baba. Okay. Ya so bla mu jania. Ina adepa. Okay. Oh. Hello? Hello? Udin, baby, I'm free. What food to some say? Mpaja, your friend, Master Brunina Palano Jonas, me do a Doka Jachi. Okay. Papa, good evening, Michamina. Na name food to some say. Taubasa says, I'm walking to one of the 1944. I've walked to send you and I saw crash. Dimo frame cat. Odi oba kuruma ene de frane ngemu anado obia. Papa, sa njina mwano, wano ni nimi adia chepa yesine sa mboni mina. Nanso mino huye nipa, ya kwa chini china, ya mfaji na mwondi echi, ya de kramai, ene di echi. Efise ya kramai subay, ana njina mwo subay, ina nyape. Wamuso mwi na ya mwa, but adia, ajina mwobo, odina niba kata, kramai dia wapo. The person kiran say yenyi na ya bema anemba na mabonten bet obia suban e bako nto ware a war suban na ja honfe mi tia da ko ja chufo nyina. Okay. Hello, good evening. Majeso panipa baby afrefre udin wa futu sem ene say But you say boy ko FM Eric. But you futu sem say keeping your secret is your power. Your secret is your power. Okay. 93.1. What we? Hi. Or say your secret is your power. Hello. Baby, I'm free udin. What food to say? It's what I'm pumping. The friend say bad for. Okay. My food to say, Ghana. Mumi siya papaya. Yini ya di huntirina ya mwani. Ushe ne yini ya dama ya ani ya baya wu ya ne omampanyini na pampi na koye ne yi. Ubia kanu mwasanta. Yini patapa. Ubikura nam gunsuru mu. Niba nam gunsuru mu awo tong adiye no. Osiade na wunkuchu osimemani any store the lepo we use karamo ma mi se won fanye gitri no pa bin pan insha kolani
Oh, you see that. You didn't see a papaya. You didn't see it now. M1. My name is Paul. Yan Sikan Wamudi, your woman, your woman, Japadia, and so on. Why? Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free Dean. What food to say and say? The friend will do for him. Kakra, me nso meka ne sɛ futu a me de ba ya na mo nyina na me aso me ho ne sɛ yesompre tumi unu mi aye adwuma bia unu ni aye pedidi mo nyina mo sa be koma no supre te da bia wo te bo tuno ko tena ho o tuno aye dai eni bre yesompre da pade ho obi etubi agire da pade fi te ba no ba nyina aye mo bo na mu a ikuru wu nti ye ta pade fi nka nyina ansem Some previous to me, you better than Yaja. Ye pre nyina ni better than Yaja. When you say a call, a year cylinder, you're facing Canada or Oatmeal Color. Ya bravo boy, what down Yaja after one. Abrabon Yakamia, Yamadi, the most some pray to me, and me and Brady, Yama Abrabon Cobo for such a year. Yana Kakra, send a never find time, we are watching another one. Okay. Hello. Hello. Baby, I'm free with Dean. What food to say? Pastor opening kase friend for kasa sankore. Na opening kase onin bibi. Yes, okay. The futu sama e wo mu ne se on. Enne oboko eda bi hu na poster sai kale ho 25 years. 18. Enya bi nso enya kwala ayaba. Ye mumpenin fo. Na anya bia nya aka ne kekenka wo hu no pani so nyama po na. I was saying, I didn't know what cancer and some amount. And that, and Colaya by a Yenisa. A Cola, I was share penny up and near one power in the bonasum. A day a day in a Yacha. It is Soya Babunoa. She a papayo, no one in Yacha. La Futua, no, in my Mediano and Babulona. Okay. Hello. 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 Hello? Hello? Good evening. Maje Sopani power futu sem ne say. The futu sem and say Uti area see any so e bunia. Bunia for enyinche na yakopon so ntai o machi. So ayo hina no o Israel. Ano yokofo. Correct. Ebegina Israel didi nyankopon atem. So Jane David Ebekon eyi show ni ngwasi efiro. Enso awo se me say e ma bogi David so no. So bufui. Wan kai se tamana Goliath edidi nyankopon atem Israel fo nyina aboto no. Ujane nso wankopon. Enso David kokon ya ma bogi ni suniti. Ibufu David ya no ta David de ya no penekuno. So anka say David ya kura a obeboa na gina ngwa sefiro. Iwe fi sa ni ma wi gina kosu de we won so ya brabum. E na ye be ma na betiska yo ba wa de oba ni mu. Ni on kai kura se o be gina trebusha bi edna ko tra ba bia o bona ko ma obedi wa tem. Then the Dinson Kai so baby, a year Janny Siomano, a money baby. In the Silamo, even I think I know in Quasi Buno for. Okay. Hello. Yay. Mechanic and Ken pass off the shot taxi that I use about. Okay. No, for you. And you may show you in a case to now, I'm a 50 someday. Kakra ko ka che fiofo ni ase unfere uma kwala so a se bi nso odem ko asase sipa o ni na o du na ntiaro e bi ada so so ko na o te na fi ne e je nse ni pa no yita wale ara ni pa ba wale asa ni bi no se ti che e bi no bi ko asase e tu ni bi a ni no. Okay. Hello. Hello, Fosu Maje. Peter Azafo. Peter ni Azafo la tu futu.
Ah, na dia. Me mamu nyina do o hele yire o ma tamwa so ko na wu oruwan ofisu na dia na dia ba dia kama ba Na dia na me de ba ye enye ya sino kwa tibu anye ti ado so too much enye mu se yenye bi wa hutu kakra na esi ebona e do pa ko an sana ye na o be survive amwa ye mo ma ye hu se yenye ni ka yunia ni pa tengwa e ti fie enye kwa tibu no endem pata so di mu ya e bo ma enye to enwa yi ye mu ni pa se yenye aye ho be da se Peter. And then they also their bed, they are no day pa. Hello. Papa, Oforisuo Bema. Ke adu gas oven, papa. Ohine yiri oha on kind Psalm 37, 21, mama why. I know you were futu. I know you may futu. Psalm 37. Okay. Verses the on the number the 21. I will be. Oh, Gusu, I will be. And on a me futu, I mean, they ma. Psalm 37 say 37 20 21 ajo aduonu ba ya sanso nchemo aduonu ba ko no o se obone for fem na ontua na otini ni hunu mobo na oma amen ohine yire nyankopon hira wate amen o se obone for we wo fem na ontua onse wa akofiri obi ade wen otifie onse obo obi sobo wakwaje obi sika wentua obi aya adwuma ma wentua wakwaje besie fro obi ho wentua onse wote wa obo obi sobo uju obi ade aya atua de before moju obi ade aya yentua dodo na do kofo ka obu ntua so ye bu obi ade okofa abadabo no Bible so body for fem also ye di pabone wa okofam na wontua utribo dem Sabro from home okay actually wa wicked brofo no ka wicked yes brofo no ka wicked ke we di adwobre o odo bi ka ke adwobre o mi di ba bi afri ba ke adwobre o Shesa ubetia na before ya shia ho bone wo nipa wo kwaje na die o ntuma ya ko free o bisika na kotwa o zo ko free wantia wo kwaje mu abenu adi wantia adela before ya teta na bi so Africa so vini bi the day ma before no e ba pogozo e bi so Africa so vini bi obi so Africa so vini bi wantia e ho ne nyia no obi so ba be advert wa Sompa wontua awu enti trustem no sabi ye Christopher no ye nwa trustem ni odo obi ka twi okay ke do Kia treme personal attack you. Hello. Hello, Osei Majo Sompa Nipa. Me do the best maker center Boshan Himbronu. Ye tie wo futu semne say. Mechia oni ebusu nyina ne info moti dwumadi so. The futu rafa me de magana mabru ni say mesre. Omu moni nda ho no mumpe ensano nyuma ni nsunsua. Na na bebo awo mo. Mo fa mo ani nto amanyafo so. Sanse onwo tie sika ko su Ukraine adwuma nye tamo mo ko free eti mesre obi ampe bi ka fra bit my no nye ajo na fe yisiji fo so nye omo de yisiji fo ma eboshan ye hunto e me no kasa esi omodum kania no ani nyina ya futuru ni bi omo so ni na ya futuru sanse ya twa ka na ya togu ye mita so to mo ye hunto e kasra me da se omo so ntisi a ngasa me si wo mo me da se yo Eddie easy jifo so ajiho mudio ya azemu Kurumu ankasa hehu hello good evening Oba baby afrefre udin Eba because fra Aboaso okay Aboaso da shayo o me yonku bi wo America man ai ba me ticket that ni ba ya chia no mame Eba say you okay
Yet you. Yes, me just say. It's senior person kumnya. Kumnya dia na uwa adiebi. Unya bi so ni bi. Le person nko an na nya bi. Esa so a bone. Okay. Hello. Oba pa baby afrefre udin. Dan ho kakra, oba kone dan ho kakra. Bacho e fe me ma comfort ka se super. Yeti o. Yes ma putu ne se edisi ada. E ma weni ko brigo na. Ende ma ba wan mran ya bani ye. Eni brigo ne brigo. E mo ba kine ntan ni e wo. Eni brigo. Okay, Osei Aboagye Kusabanche. Hello. My radio set in from Wadaroma. Hello. Baby afrefre udin. Netacho. Yes, I'm sister. Sister Adwa afrefre. Ayo, me ka se man ponte. Mumia no doyo. Yenya ahantan bebrebe no. Ni dwe no. Na ahantan no. Efa yin kusi bebia. Yo bibi ebe tanyi nyina wasase so. Efa bibia ho. But the wunya eso wo no. Eno ne ye. Me na masa. Okay. Afutu we yetimi me pa. Hello. Macho, good evening. Maje Sompa Nipa baby afrefre udin wafutu semne say. Izia me di madru ma macho se mo za. Okay. Na uni bibi. Iya fi ade yin pa no wa fie. Se onyanku bi na wanya adwuma bi na ebi a woyi. Kasa yeduma na pra me kasa ebi a insurance nkwan ma. Dia obiye 3.1. Share your YouTube say inya boche o sa no ma no. Okay. Because obi babia anafe obi ndie ibia obi anade ebia na o pese o wo no bla the ship but when ndie ebia how we go through on it all the time. And you say you say you so futu ka ka dia won. We so bi na djuma bia o say we take time na o hwe die ebia depending from and stand on the take decision bia na so be ya bia why. Okay. Hello. Hello. Baby afrefre udin wafutu semne say. Pacha me di ko bra bozu kasa se kuchi. Pacha me futu semne say me flomo a police for no mujina kwa ho MTT before no. Omo juma mujina kwa ho ye no muni ndo muri o. Bozu. Ebinum anaso omu nyina. Ebimu se satan just satan shem so police o ni me juma ho ye. Ebinum. Okay. I want you run about you. I know me the make care about Kujirame. And of people say that can also be such income tax away. I'm by Mr. Income tax say you judge HIH. Or see judge that very judge. You charge 3 years in me. I'm saying I buy. It's 2 patches income tax 2020 they start HI. Or name me as a mini no similar license when I'm in license man. That's easy. I say is it me patch me patch say I say one me came and fuck him. I saw him me ready we am speak kwa man kasa and I mean you to this am the man say unu we na no man kasa bless am. E sheni this man kasa bi na me to me ka ko. Di enyan to for am jira ko e bi no no. E jo mo ya no mo hwe no mo nyi ya ne kwan so no. Na Ghana ha wo mo ayonko fire kama pa ya do for ne aposifo. Omo ye namfofo papa. Hello. Mo so be man. Yay. Good evening. Panipa maje so wafutu 7 say. Yeah, Femi Anas me ka set Accra e show mo pa fish painters. Accra fa he. Painters Road. Okay. E fa okọ bacho na nyina e ba Accra mo nyina mo ye live. Anti sesi Accra no. Ka kire omo nyina se ya ba digital. Sesi a mbenya yo TV no so. Oh, they said ye show mo pa Accra inside ho nyina e ba tete kwa si e ba village ho nyina mo ye live. Okay.
Okay. Ofoso me futu sem me say matu dey say anka me ma. Anka dey. Anka me ma. Okay. Say onu obi ma na wo ho, o hwe obi kama. Edia maame na wu ana papa na wu. Wakwa akọji akwa ne kama ka sem da kire busua. Mo no nine na be asoro. Be pa fie ho nyina at bola ho nyina aduane kwa be no kwa fuso ye mani bi wadi. Na o mada akwa be ye adwuma school na obekokwa ni uniform na tete o ma uniform ye 4 ne 5. O ma boy ye 5 ne 6. Akwa ni shoe ye ba ko pe. Edu time busua for be tra wa no we sisi akwa na ho kama. Ehu a odi asa kwani ntumi na busafo ni ninkomo hawa wo kobuke o wa ye di ni usugu ni mu busafo ni ko wi an waka tene tenka wo bie wa no anka djuma be di me akwani siti o tiempo ye djuma tiketi yi musa so e drama to ndi anka me ma na sa krabi sa no ya no mo ya de o mu mani no ya mo ya de e tu be ya na o mana kwa bo selita no akwana be fa o ma na afedi e on ne be sha o mana e de Ediamo. Me futu se Martin dey say I'm coming ma. Okay. Yemfa your last caller na yemfa futu se no nyina ma wieye. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Efram ngokurafo ahine mo kase fur ko mai. Okay. Me se me futu se me se yenye yi godina ka ya si afi me se ku. Aka ke no. That. Okay. The otwato no na last but one no afutu a wode baaye no ano den o se anka me ma ni suokura tata me ni suokura ankasa tata me anka me ma anka me ma no ya sante kasa twi aye me de papa anka me ma MC a mama ye signal no ne fa hwe de ye ko wadaroma mama ye signal no Ebrason se yeko Sompa TV no so MCA enti sabre no yebesre omanfo se Facebook no eye Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana Sompa 93.1 eno eye Facebook na yema yetiefo ne ahwefo nyina ete se secret da omra samoa ene odifo pokwa brantem no womonto omaba no ho se ne na ye omonka ana womono so obeka ne de ne odifo so se next week ye hwe se de opese omra samoa kan ne no na ya kan ne ukọ YouTube no so a Sompa TV enuti se opese omokan ne so a na enwoma akoso toten na afutu semba kwa no di twato no anka me ma no eye me de o free sprinters na o si edem kama pa ya ma hwefo nyina akwaba eba Sompa TV Sompa 93.1 jumadie yi a wani eguso a wo hwe ewo TV so eye Sompa Asem Mpe Nipa ya bota ye kase eye asumdue enuti se obi sisiwu obi ji wasase bema wo ye no mpese obehwe nkoda no sansem no na de bedan Asem Mpe Nipa ye bepere pomasibire na ye de amawo se yade na adane konua daw so a se o de bedan Asem Mpe Nipa wo se ye ma ho akwankere na oso ho san na ho estowo ya asem nyina ne se fa wasem ebeda Asem Mpe Nipa na ye betumi akon de ajewo enye ne ena dwumadie ye fiti ase efiri baabi ene bewie baabi ama Asem Mpe Nipa atumi agidin ewo wiase afa na nyina enti atwa ye ba dwuma dadwoada kosi ni fiada memre da kora no obaba beto omanfo bi wo ha wasem a odi firi achichiri ene pinche ye eba no ye beje na ye di ho dwuma na ye de amaw umpewi na apede he womra samoa atrase odifo po kwabena David ono so afiada bia no wasi yemfa David ne toche odi Mohammed se mohwe no wo kasafo nyini no so a wasiesie ne ho na ho fade ne nya asem keto akora na bodwe seni nyina we nsese no dai na firi mama fita no so ayi ne ho ti ayefe yie pa bema usu kanta kaka ginadwa efiada bia wo ginadwa
na ne asɛm atabiri ɛde to ya apono so no ye pese mu na ye tiefo ɛso afamu aba na ɔmoso atumi ɛde abobra ɔhene yere maame yabua akua asuama bronya wɔya abrewatia ɔno so atrase na aboafo a ɛnɛ ɔmadawroma ɛna yatumi di Asem Mpe Nipa ɛbrɛ wɔ no ɔyekɔ ba na ya mensa brampa koba Jesse Simprimu ɔmo ɛna akunkyire nyoma di agu apono so a ɛnɛ yɛde bi ɛbrɛ wɔ Dr. Silas ɔwɔ MC a sa ɛna David Buffalo Soldier so ɛwɔ hɔ school fees akiola na naya mu nyina da omo bia omo afom de ama dwumadie afa ne tampa enso ade efra kofro bofo mpa ba ma so keto me yipebre na Osei Aboagye Oforisuo ni ntifosu me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekobose asase so yedi kan ema mu nya no te se ye dwumadie mu nyina no ansa na ebe ma asomdua aba no asem a wode bedan ye no se nya no pomasi bra e wo se ye de ba fidie no so na ye de bedan ye tiefo se asem a ye kan ye ampa anu ye aba eno ti yafa feedback no emma yahwefo ene yetiefo ansa na dwumadie bia ho bia no yatumi atoa so omna samwa Oforisuo de ka no ye beda yetiefo no omo hwe ase sebe ye kan asem na edu ba bi se do mo beka no ene omo mpa ebo na ma asem na ejina yen kasa ma ne nwa no megidi ye se wo no omo ne TV ne de omo tie no radio ne so na yaba TV so de mse menua odifo po cheche mu ebra ye wo radio ne so no na de tie ni na no ye chance asem bi so ha maame a se bo susu se ne maame yare na okopa yare sa ewo asore dem na ho na obi anim se sebe mpreduasa Yesu Kristo na yare sa no ho na onim se ne gidie ekọ se ekọ sofo a efre no sofo Eric ya dwumadie na bebi odi ne dwumadie eye asafo miame ka se ho ye mempeso so fabaso club ho kono sa kwa no ho na asore ne wo na de tienie ye maami beka na sem wode asem ne bedan yenso ye hwehwemu na ha ye di ka se obi di na asem ba asem no ye ni de eye sikani asem eni edi de ye hia ni asem ye de a ne se ode asem ba ode fabra na bibi ha wa fabra maami betra ka na asem ya se sebe anko kutwa ne once ne dua wo wansamo na so se wanya nkutwa so a ne pieto so da ka ho ye bobo na de kosi ya ne se fine ye maame na asem a wode bae no ne ye ka se wode call baby sebe atiefo nhwe sa de wenso ye wo baby obia sebe wode na asem ko a ne hoto no emmom na me ka asem bi se ye nwam sentrofo se asem bi ko baby na se ye point se ekọ ha except se nipa ne bia wa meka se ekọ ha nemo wo ka de a esese yenso ye trade ne ekọ na so ye maami beka na asem obeka kire yenso ewem ema ye trase asem no so na no kana asem ya masabe sofu ya kwancha ode ma no onfa nwu nkogu nsuom eno na meka am se atiefo behu de ye kan onfa enwu nkogu nsuom akwanchire de toso ne ntoma efra no sofu Eric eje eguo hye no ni nyina ntentam na ne maame nso frim ne maame frim nte se okeka ni nyina boma odi abane bebre na no na ne ye kase eno ma bi se ba na se sabe uyo bi a me fa se beka so ye famous anasi nipa bebregu na se a eba sa ye frɛ wo a ye de ye futu ama wo se wo de bo modern ne bra ne entrance ensam na tefo mu ntani ye ensam de ye kan ofitia mu no edo so chen de ye de ba wo enti bibi se ba na ye frɛ wo a ana wo te a wo de bo modern bra asam ne ye pempen na na antentam ame ye asam no ko TV so maami betrase kana asem ne maami no de ne ko ani wawu maami nso so asebe wanya na hoto na osusu se sebe akwankyere asofo Eric kire no no ene ko basa ne nyina nkamfu ano oka besi so se ne sika a ekodi sofo Eric wo eye titi sika no 50 million ne mom e bonu du baabi no sofo Eric etua emu 25 million titi sika na so etua mu half e de ma no na no na sebe etutu na basa ne sre edi biri afutuo se no we de software Eric so wotie ne a baby asem na kodu bia no maami me kura me busa na question bi se maami yi se usika 25 million aka sofo Eric ono se ode mawa ube ye okay maami kire se ampa
ɔde ma na ɔbɛyɛ ɛsɛ twɛnyɛ ne yɛne sɔforic ɛnso bɛkasa anaa wɔn mu tie no ɛbɛkɔ akɔka kyerɛ no ampa yɛka asɛm no nyinaa wie na ne nsɛm amanfoɔ bi di ba yɛ ne kɛntɛma a ebi da so wɔ ha nanso deɛ ne de aba na ɛda yɛka enti deɛ akɔhyia nsɛ tiefoɔ naano yɛwɔ hɔ na sika no yɛn nuanom nsɛmtwerɛfoɔ yi yɛn nuanom bi ba ha sɛ ɔmo hwɛ ɔmo na samwa ɛne na pamfo ampa ɔmo baa ne de nim sɛ bi kora asɛm foforɔ ɔmo baa yɛ a ɔmo nante sia ne sɛ soforic ɛna asomam na mmom deɛ akɔhyia ne sɛ sika no yɛn nua no kyerɛ sɛ saa asɛm no koraa no soforic tua sika no bi baa yɛn nua no na mmom no yɛn nua no nim sɛ ɔdile nneɛma bi ɛma akyire no wɔte sɛ asɛm no baa no wɔsan de deɛ aka kɔ sɔɔ so sɛ na obi a mede sika ma dadaada no wate sɛ asɛm no maame no san de akɔtena Sompa enti bɔ mmɔden ka ho na fa sika no ɛkɔ ma ɔmo na asɛm fa na asɛm kɔ etiatiefoɔ ne tintin tietia mu sɛ naano maame na asɛm na yɛ kan no ɛne soforic asɛm sika no 25 million no aba bɛka me nsa ɛwɔ me ha enti so far no maame na asɛm no awie na mmom naano yɛ kan sɛ wɔse sɛ ne nsa ka ne 25 million a wawie na deɛ bɛsrɛ ɔfe akyi ne abɔfo no maame sɛ wɔn nsa ka wo sika no a te sɛ deɛ ebusa wo na yɛpa akyɛw nyame yɛ adom a sika no maame ba bɛtena ha anaasɛ wametena koraa no a sika no ne nsa bɛka na adeɛ ɔbɛbi ɔwɔ bia so ɔtie ne a ɛne a amanfoɔ ne ɔmu tie yɛn dwumadie no baabi ɛkɔdii yɛ a ɛdu no maame nsa ka ne sika tietie ɛne soforic nso ɛni asɛm nti wɔde ne ho ni tietie deɛ soforic ayɛ obi ɛno deɛ wonya mfa ma ha nyɛ no ho asɛm so soforic ɛyɛ obi bi a yɛdeɛ wɔ ha woba a yɛbɛsa kɔ soforic naa so na yɛne no akɔkasa sɛ biribi saa wɔ mu a yɛnso yɛnwua no no yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ yɛhu deɛ ɛtuam ɛti hule asɛm ɛda hɔ no sɛ waluha ɛyɛ asɛm a last yɛkaeɛ ɛyɛ sɛwa a ɔwɔ nkran a wɔkɔtɔn ne maame fie ifie no wɔ fie ase new site yɛfrɛ abranteɛ no ne mekasa yɛ sɛ in fact mmeranteɛ hene yɛbɔ afɛlekɛtɛkyɛ wobɛma Monday to 8 ɔmpoanabo man nyankopɔn fa no kransie yi na kwalaa no enti wosua nneɛma mebrebe firi mmeranteɛ hene hɔ no nti fie no sɛ yɛaka a wate nyadeɛ sɛ wɔde ne sika ɛbɛgye afiri maame ne nsɛm ɛma yɛfrɛ sɛwa no ɛyɛ maame ne ba no yɛfrɛ no sɛwa no ɛne ne di ho nkɔmmɔ yɛbisa no sɛ die nti ɛna ne maame fie watɔn ɔkasa mebrebe maame bisa no sɛ ne ɔyɛ no ɔyɛ adeɛ anaasɛ wanyɛ adeɛ ɛma ɔgye to mu sɛ wayɛ adeɛ na yɛfrɛ abranteɛ no ɔtɔ fie no ankasa yɛfrɛ no ɛna sɛwa na ankasa no ɔwɔ nkran no nso so yɛfrɛ no ɔmo nyinaa bae na jintra yɛntumi ne wɔn amba afidie no so sɛ bibi nti kuhyiae memenda yɛhyia memenda wɔ yɛ office hɔ no mmrepa mu no video ɛkɔ so no yɛbɛyi akyerɛ ho yɛtintini ne ti awa ne sɛ abranteɛ no wagyae efie no a wɔrebɔ soɔ no wagyae wɔde maame no fie ama no na mmom ɛka a wabɔ no efie no ho nyinaa ɛso bɔ ne ade no wɔgye ne sika nkyɛ so yɛ sɛ ne wɔn kɔnkɔgye mfiri sɛwa no hɔ ɛyɛ sɛwa no a ɔmona samada roma ɔma ne din luha sɛwa luha no yes nti na deɛ akɔ nti sɛ deɛ maame no ne nsa ka ne fie nanso so abranteɛ ne ka wabɔ wɔ fie no ho deɛ wɔgye afiri ababaawa sɛwa luha yɛ a wɔtɔn efie no ma abranteɛ ne friend Derek nti na atiefo ne yakusi amanfo ta afre bisa sɛ maame no a ne baton ne fie no maame no a ne baton ne fie no etinti ne tietia ne sɛ maame ne nsa ka ne fie na emu mabranteɛ no kɔ akɔgye sika ana ɛka wo bɔ wo fie no ho ɛwɔ maame ne ba no ho etu obi so bɛka sɛ ne nsa ka ne fie the subject matter no ɛyɛ efie ne nkrata no abranteɛ ndi aba efie no nkrata ne ni abranteɛ no ho no na baabi efie no nkrata no de bibi nti yɛmfɛnsi kakra mmerepam no yɛbɛma atiefo ate na efie no ni nkrata no ni abranteɛ no hɔ no mo okay ɛno ne ade a ɛyɛ asɛmpa nkrata no ni abranteɛ no hɔ no mo na baabi kura ɛwɔ no bibi nti ɛmfa wada kakra wada roma okay yeah abrotia Oforisuo bema ene ye nyina ye wo bi ka de kyerɛ yɛ tiefo ne yahwɛfo fi sɛ wo nti ena ya ye di dwuma na ye di dwuma no so a ya ye pese ye de results a
esi ase hu ni fi bia ni kekawa bia de ba na enche Oforisuo enche ye nso ache kakra bi na ababa wa bia ye friend Azuma waye wanchi bi ono so de abrante bi ba ha se no mo se one na fefro o man sika so nko yin nsen ni nyina abrante ne se one na mfa ye funu bi o wo ye nyina na onhwe no de ne ba ha se no abrante ne twa asem ni twa so ene de akwakosie nyina ne se watwe draw se o de akora no ehu ne ema nyina ekọ ne yese onkoto akola no so kola din enti Oforisuo se yese ka akom ye de no kwakuo no mu nti se wone Azuma yam se wafra Azuma nti se one ne betwetwe enkomo na yetie de ono so ewo ka kire ye nyina se de be ya amanfo be hu dwumadi a yedie no Azuma ejina ahoma no so Azuma memo wakwa aba ye majeso epom te sei Pacha nyame ado na oso ye adia ka ni Azuma dwumadi a wode ebedan ye no sesei akosi sei mayetiefo ene awefo nyina ente yo pacha de dika na mechia wono obadofo nyina ana de ato asoso mechia etiefo omutie ye nyina ma na moka bi ebo ye nyina meda man se se asam na ebanda na eden ankasa so mede ba ho no emojo ya se ya ma se amebo atom yem esa se sia no asam no ma di asam no fefefa ma asam no sia no abrantia no ono kra humo kra afra ona ekoto emame se sa wa hu se asam no be dia me dia bi ne eden ma dia ma na fefefa se se oda kra na ko school wiki bia wa blano akra ni sika me afra ni sakra ni ya no di ka gidi no di sika bla me se di to adi no ma kra no eti me ka kire yes mo de wo tie de wo na asam de I hawo de so me de na so de na me bisa me de kra de a me ntame so nyame ya adom aka mo homo adom nti ma boa me se me ka kire tie so ma mu tie nyina so wa asam enfant na fie ente en school on fa madam no mbe di aboa no se sere mo di ma me no ama na me sma de mo no me dana se Azuma yeso yebeda se papa se se producer be ma no ebeye na sede wo wanfa antete na mum odi asika ne aduane so ama na hyeren feedback ba ko sa wo ho chief producer beba no de when na chief producer to kasawia na ensu asa na sa asem ni nyina ye de asi na wotwe be semienu ntemu ani maame bi nso free ekropon potem ho ba ya wo se ni kunu na ya wo se onhwe no enfie nsu no no a wodna no na eja no nso no omo na ko homa ne mama ye no semiensa so onhwe no ye frɛ be ma wo se wo ka yi Tom Brown bi adina ni nua ba na e ka ma no na se na yere o se na kanchwa bi na o hye ho no wo ka ma no no so watching ni try ye friend na fe kra de o se ha se no mo kwan wa o de nam tafun hyaye so o free tafun hyaye so ba yi so ame so mpa ha na wenti no wa ma enso ene ya hwa ma asem no o se ha se no mo kwan wa o ne central for na edi o ne aban e na edi na ye de na kokota ma se dwa to a ene namu no enya asem keto a wa hya se a wo hwe nkola no ni school fee nkola no school fees nyina no wo tua na ma me na wo de na asem ba ha na enche ye behu nanim ana se ye bete ne nka free next week e ko ni ntine de ho na ba afo awu anso wo mo se me ma me no mba yo mo se wo mo papa asase kokko bi ya wo no so wo koton ma galamse ni ye raba afo awu a na ye nim ba bi wo ye friend na ye nya no ma me no papa nyina awu o ma me no papa nyina awu ma me ne te se according to them no o te say kokko ni yadwuregu wabla ye nka ho asem bi asika bi amaye no ne ye mo hye ne ma ne yade ne mo ye dia wo different papa no so afrim kwada no so a akoye na ada afedo mo frɛ no kro mo nya no ye nya no one ya kasa eto na mizas na kasa de obeba wono akasa prince bafo awua wono akasa frɛ ene wo se Asem Mpe Nipa dwumadiefo sama ba mu dia me fa me ho tete na embom mini ha se me wa kwantu mu Nyankopɔn ya adom na ode kyeye ne a by 25th ana se nkosi se bosumi we be kwa awieye no
na ye hu nanim wa ha sei no monte no na de e wo ho no nti ofo so be ma Asem Mpe Nipa ya ma medi agoro ye hwe aka asem aboa nipa ama wonom so asoma dwom de ha wo bia no ye se fabra ye be ye wa tu na ya pe wa asem no ho pemasi bran so e de ama chief producer na onka ne de na e wo ho na ye hu katakra katau wadaroma o kai ababa wa bia ode na asem ye friend Esther ode na asem be dan se ni kunu ma ne ko baabi na be ma ne pese ode oba ni tu kwan ko gina nsuo ho no passport na passport manti be ma ne kire ne se onko baabi nko ya kwankire e ma ababa wa ne ko ye no okoya kwankire ma passport ne ba ye passport ho akwankire e din e ma passport ni tumi bai na emom wo hye bosom no baabi a wo ko ye no bosom no hye no bo se e ba oba ba be danase odi akoko ni 6 million odi akoko ni sika 600 Ghana cedis yo bono ama asem no ebeto odwa no abrante ni dimrika aba bitu sika no 600 Ghana cedis ne akoko no afa akoko ama ne mumu ye ni sika asa de snap kra ye den aka ho ene ade nti na eno so de akwa akosi no abrante no aba be ye de sese oye we no ensam na ye mebrebe na obi ba bisa se na den na ye ma omo ema ya ye san hyehyɛ no na enipedru baabi a me kai se Yesu Kristo sa akwatafo du yare wɔn ho tɔ wɔn no emu ba ko pɛ ene tumi bedi adanse obu wɔn ma wo boa no a se be ye obeba be kama nipa hu se na ekro no omba ene ade nso edru baabi a bɛbɔ yɛn ho modin na ya twe mu nyina ba afidie no so maako na se na de ho no no okay anuti ye besre se Asem Mpe Nipa de pes ye na ye kura ye so ye ho to ye na wo so ho to no ho no bi empopoye ene na nwumire yi ya pone ho e de ama dodo no a ene gu apono so a efia de bia ye de ebeba bedan wo dwumadi ahodo pinu a ene ye de gu apono so ene ye de bema wo ye ko computer so adwadi emra Hey, sawa, edi enso ne gu friji mu. Ofa, nya ne abaso ye bia. Sesa no kura. Na mu yusu kangen akalan water. Ye gu friji mu de acid wompa. Aha, ofa be ye no kure. Sanse nsuo ye no mu ayare sa me ne nkwadai. Se ka se nsuo ye nkwa, na no ne kangen akalan water. Eye nsuo a acid bi ye ni mu, na fi bi ya so ni mu. Madam doctor bi na ka kire me. Na ye no kure. Me pese obi so hwe, no wosesa ni nsuo a wonom no kangen akalan water. Na obehunu no kura make no pa kagina kalan water no adwuma kese ba ko ye ne se enane anwa woni padua mu enti sa wo sa cholesterol ana pressure ya de na no kagina kalan water eboa ma de contempa enti na manfo to no sa no na de obi aba no musu a ope kagin akalan water sa wo pandodo atu a fatafo new road udura ba wa rutu nkwanta no so amane okwo nim kakra bi a wonsa nifa so from number no wachira okwan 0241 449191 ana 0507 379474 Odofo me mawakwa ba eba Abe Herbal Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akire mu ho. Na wonya wayaresa na won mo etiapa na eye Abe Herbal Clinic. Yade ahodo a Abe Herbal Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Oberima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye enisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Herbal Clinic a wono ebedi dwuma asa yade ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ne nyina so ye bi ewo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site ewo Kumase wo betumi so afre ahomatrofo 0243 345 392 ye honhum ene obi de yade ato abrabo so am sebra Abe Herbal Clinic Abe Herbal Matsia Kaniso Jesus, my hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel a wo menhia ahemboboa no Ejaba family house ohu haunti ena mami gina ha ohaw bia eda wo so se amane ena eda wo so eka ena eda wo so
yale krankro ene da wo so wotɔne ayɛntɔ ana obi na ebu kwase a obi gye wadwuma afiri wo nsɛm ɔbaa bi na esisi wo ana kɔɔto asɛm na sɛ ɛyɛ die yi bɛfa me so ama wo a wohwɛ me no woayɛ nhyira dira ne odiyifoɔ Samuel akwankyerɛgya 21st clinic aye sciatica expert sciatica no wo nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu wo to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gye no Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a ji 21st clinic nkoa womu de bibiduro ene besa oyare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eya sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ni ade Ghana ha ba bia wo mo ho 0540 311 311 0540 311 311 na 21st clinic wo mo ye sciatica expert Wujam, mami ni konkonsa kakra bia na wife abebie fridge no mu ayi drink bia e wo bottle nkitenkiti bi mu afa kire ho aperitivo bit ena ne namfo no mabesa no a wonum enum jame no drink no akono wo se afra ne sen aperitivo bitter and if Italy alcohol nim spices fruits and herbs and what dey be mo din konkonsa aperitivo bitter ebi ni o tom se what ha ye madam we dey facha me na man kan ye kura aperitivo bitter menum na menye bia to he supermarkets ana drinking bars dodua FA Masters Company Limited Obasanjo Road ya Eben Accra Gas SHS no fra 050 553 6302 ana 0245 734 952 Kumasi so 0553 947 447 ana 0543 385 271 aperitivo bitter FDAG edwede nkra to yatum Silent night, lonely nights. Hey, ohene, hotel kakra ekokoda ye na wode adane nwum tuoi. Opeso obia hu si yakwa akwaji ahome baabi ana. Me catch rail. Sa ha ye kama paachen baabi na anu ye koye no. Hwe ahafe. Empa no so hoden. We kra area ne ye serenti. Betimi aboa me aye project work ni nyina. Silent Night Guest House adwuma efo animu te. Omompa ne soso. Na nhwe omo restaurant ne soso. Omo ye both local and continental dishes. Silent Night Guest House. Womo VIP bar ne gym ne die. Enya mo friendship mu. Omo standard and executive rooms ne de adutwa mu o. Ye wi ya say twa bed and breakfast. Na kese adwuma no asi. Udo Silent Night Guest House and Event Center. Ewo Kumasi. Wo free IPT. Eko nyantreni ase. Oni police container no ne die animu hye. So pe bookings bia 0540 942916. Silent Night Guest House and Event Center. Home away from home. Area Yatwa ye dwumatie ne so ewo Sompa 93.1 dwumatie edin ene Asem Mpe Nipa ena epene ho asem na sabre no ye de feedback rahodo no ena abrewo na eduru baabi ye dwumatie mu no abrantie bia ye frɛ no Joe na wakofa baba wo bi se obaboa no akwanuansa so na dachi ankwama bi no wababa be ye ne honam kani eduru baabi no na baba wa kua se wa no kwan a wodi Joe no efa so no na ense emfata nti Joe no hu se ababa wa no baabi ode ne kɔ ne hotro etu obetwon ho enti container wo ye ma no no eno ye na anwese sa container no hu sika kwa de obegye na sika wodi ama no ne nyomo atoto ade ama no no eno de wonfa efiri se ekwa bi so no ode na ye bibi pen na emom container no kwa de obegye ho asem ahwiri ewo kurem a enya asem ketwa yedua Joe ewa ha yebebe se woni ababa wa se wa asem no mekai se wodi kosua ne snap ba se wanfa amma container zika na manu a obeja kosua ne snap nim amadi besie esi Joe ewa ha Joe memo akwa aba ye de opening empom te sei na me adom boko ababa wa na wodi usika na brew pato de bi o mo se busum awie mane pompono ho
na di asem poten na ade beda ye we de bone tofa asem bi asi akiri niema ahwefo ne atiefo hu ba bi Asem Mpe Nipa ye adwuma asifa ene se mpanimfo be bosom mienseni me de masem beda mo e fa ba we fende kwase wa me na setinem kontina me boa no e man ye du ba bi na se oso nti mentina bi ti me se kontina zikara meje nti ene mpanimfo e kasa ma e bitwa wa ase MCA mofa ababa wa kue se wa picture no to so e bia wie ano be se butumi awie omri scan beba na mi entwani mu ne ye wo se scan be de beba nti mo na benada no mi nya ko me bla frame smart DSC na mi de mentehwe ano wo so nya ko free se be fm o ma friends aba obi ma ba ho ano bu zam sa ade no wo se aba no chese mi natna ye tie opa na aba no chese won matna na tena no matna we kuntina me boano na kuntina no me boano me woni mentamati adwane a wodi ye no me ma ye ho lesi fete me de me je ho ezika nti isi o ma frɛ no mutina bo no na otwe me ni nti o ma frɛ me ma ana mo so mfa me number ye de e ma o nti be ten okro kana pa e na da no mo frɛ me ese ne me kan ya na papa na sabran ababa wan do ba da mo no bi so papa na se asma again de kan ya no no so gen se min nada inti min so no enam nada me mesin wiska na min tua na afi min nakọ FM station bi ama oba ya na FM fo no yere atwete no ehunahuna no inti mi sembi wo ma na nya ne krema na gitu enam ehunahuna na ekọ so nti me so mpanimfo on frɛ me ka je me se me ka me ba da na me boa because asem no e wo mo sem wa ase nti on pom me hwehwe mu ese gen ne bo nka nya nse opeska no ontua pa wonyai na me de ka me ba odia na me dada wo mo me so mitment na se asem no wa ase ndo se mitme ba na me da mo na mu kwa fa so me ba ya boko enti sesia no se ekokoba ne se ababa wa no woye na adwen se ontua container zika no a oda so kuta mudim so bobo ndua no me de ni jabo de me nyama me bondua ba ontua wonyai na chese no yikura ehu de wo ye yikura ehu chance obebi wanu aka e je se wo so ntua o de ka de beche no ro ntua o mfa opa ntua pa wonyai jo se ye wie asem wo yi a apotwe a ye de ato apono so na ye betu no sre ene abasa e de ama wo no wo abrante na se wadru pani fie so na se opese wo ware a ka mi busa se wo ba ben e na ka be ware no oba ya me ka che se wo be ware ni se oba wo ye virgin bema emfa ne ho enka ne da na empokura ono ankasa ohun bema da ene oba wawo baako a nani da ho mi busa se oba yi emienu de he enaka ubeware no eno ti sabre virgin onfa bema da onim hwe ene oba wawo baako anani da ho de he ena ubeware no weni apotwe a ye de ebre wo omna samwa abrantie na sem no ene da pronso no de kopiem e wo Silver FM abrantie no ankasa ni complainant branti we na dia asem ne ba ye mi hu sa asem bi wo wi ase a ye frɛ no akue se wa versus Joe asisie asem we no fosu ye case kese pa e beda ye tifu ase ne yahwefo ase ade we adesuama enwama ye wo fa ase obi bia wote sebe asante anaga na mamwa obi amfa sa ade we ensua bibi edumre bia ya na ye wo kasa bi wasante mamwa na woni mi share men so ne mana na men so no menu aduane ma woni na men so mi nsi wu no ma ye obabia eno ma bi kaye ekodu asam ne ba ya etra se no asam de ye mi ye wo mu pa e ha me pa ne se ye nwa asam tro ne frɛ ye nwa ba men se oba ne se oba ye ne ehunahuna no ena oje na asam tum pambojo entesa aha yenhunhwa nipa wa ye ka asem ye kanya nsasem kyerɛw so obi a sebe oya badwen ba de ye ka no obeti ase
Yenya be me ba ye okuta snap eni nkosua asante kosua me boa no de ba ye ena wo ba wo no maame ena wo ba ne ebusa wo se say na be me ya be kan be me say sika bia wo de ma wo bia no eni de wo de ma wo to aduane di ye ni nyina no oja ma ne ka oba nso no ba bia na oye sika kese de ma no mobile money guy no wo de ne ba ye e ma ne be confirm Nemom, o kachira ni se container bi. Yenwa be men asesa no no cha no. Me so nyam Silver FM obi a wotie e o ye sa pro nya omu nyina wo. Do omu ye sa program bi omu fra ba abranti obi ntie ana omu tie a omu tie ne ye pa. Yenwa no mo de nsam ba ha no. Edu me bi ni ahwe ya. O me keke tie abom. E wo kwan bi so. Oba ye no. Be men asesa no no oba etie nyina no. Na nka ya wade e na nka oba men ope. Sa no mo ka no. Eti sa no ma wanyina akọ so se o hwe se de ete se be ma hwe oba eti wo sisika bi o de ma obi ano ye konkran wo si yensu wo si mi e friend say adwo so wo se mate emmom me kwaje bi se bi se wo so de ye container na ma hu se enesi wo eti no sabe enoma bi a wo ne meka bi ano wo hakra so won kan wo se o se on so akometi emometu kansinsemu a panifo se ediewu ene ehwe communist maame be me ne na kasa de tie bia no wo sisika bia bedi ho bia no oja de che fa emom sa sika ne de wa wani tua se besia container no so wo hu ti bomoden ama mo kura magietu wo ba hakura no wo maame kura nsem bi koso a wo maame kura no ne wonim se sense bi adai akoso sa maame hu kura dwiri no maame hu dwiri no ene no kan say na ya ma ota time kura de ma na ba grant o so ompeni ye ne a ne ka se no ewiase de maame no se bibia woni bi nanso se obey ebewu ana se bibi beto no namba koto adaka de ene pa mo chaw moma ye ma ne mre adanko a me se wa no Yaman mre ene ma wo mre ye de daase ene ye nyina ye sole se wo kogya baabi na wo kase se be mpraduasa wo ba ha ye ne ye hwehuna ena wo gituma ne chese ye kura no obu ye san e wo kwa be so entwe ye sa eti ye be sre asam na da ho no adu time bi ne se time na be so ne se wo nya sika ni ntwa nyansa se mo wum ne se wo sa bai ho but for your chance ka se bi na makonu numu ano sika no kwa bi amanya bi te me sramo mo ne abrantie kasa abrantie kwa no wo sei ne kasa mu no ye betra se munya kasa ge no enya kasa papa bi kaya ka sika no be jama because nipa kwa woni mani wu ne sabe ento akofo na ato na akeka ne se wo free yachi ekotwa ntro se eto yeso Silver FM say no mo frɛ na afra abrantie se wo mra me o kacha abrantie se mo nko because enwa Silver FM wo boye din sa asem ne wa ha eti de papa mu no wo producer no ese say dey wo frɛ say empani for madam asem bi ba manim ne say na asan beto eyampa say ba ho but mo fra branch ya in fact na ya hwe ya na ekotu agyan amabura kam eti enwa ba say wa wadaroma yentan wo ba yansisi wo maame ya wo say yansisi yentan yan forso ne mom de ekono na me kase yenwa man mu bi nhwe sa de wei na me no tra ya no wo so anfa ho anka me masa when who be pay yo ya who be pay when no boyfriend at 2 crew net here sika da wan farm na fa stealing what we are it's a better se on san konachi na o bibi kan ya de yampa mo no wan samra sika ne na munya ya ye hu se se brand obu san question bi asan dani o wo si o wonu de o money dua bia na fako bia no ehu o we ti se tu e dia tro so ne abobanim wo be de ne wo hu sa aboba wo man sa abobanim eti de ye ka se ye tu ye nwa ba se wafo me maka na se wafo me ma me de se wa o ma se muta ba wo de me ma ne di wo de bi efiri afin fiti ase se me dwene se wafo wa se mu gwa me kra mabuto wo de me ma ne ananim se me de wo sai okay ama me ni ewu kwa bi so anyawe ye se wafo na ye nwa ma nko ka be kan eti eno wadaroma wo maame anase wo wo fa bia mse mre bi kwa no kwa wo bam e mo no kwa mse o kan sem bi kira brante ma antwa ye ne ye gi asem no ene ya ka kodum pempesi se endo se wasem time ne ye do na sika no munya ya mo mra meka bibi nkira ye emom se o san ma brante so e de ne ko ba bi a
7 pro ba ma brante de boafu ba wo sisese ne de omodu abia na mum upa tua upa fa eno ko ehu chen se wodi kosua na ye de snap ne ba ye eti omu tie ne omomra se ba fa mon de onko ba bia ne no ko kira onko oso onko obetua opontua so onfa se be de one unko ba bi se masan ya gina chini mawie adanko a me se wa no pokwa bna bla wadawroma menti ade betie wo mi se ye kasa radio so no course bia menye nyame mpanimfo bi ama asem na ayem ya kakra on said that may come nim ya o mo asem say next week ya asem betu jama be ma wusu se sa asem na da ho mane pompono no mane pompono course we ba mane pompono course wa e ba me so no ma me nkreme mane pompono mane pompono nya nim guase de ti ameka sa ne se tie mi yepa sabem producer unim bibi asem a ye beka ho asem akire ko o de mane kasa minim de ti ana me pese metwa na no se ko ba ne sa de a ko bi so no na je se wunye uye bonsam ana tie de meka ne ye ti na me pese me ma asem ne pompono o asem ana asem na to je wie o tie mi ye sabem producer ya di program me ba say next week kan dia woka ofo Mr. Wadawroma o ye panyini me pa sabem producer me so minim de ntia se me ye panimu no ntino na minim de ntia ene ba bi asam no ebekwa akuduro ebekwa akosie omra asam akra akoyia no na akoya asam ketwa akoya asam no asam o me nua ba ma kanta kaka asam sa asam no pese clear o de clear fantastic mami krem ho me pa chawo de me ye me nyo asam wanye bi de asam waye me nya bi ye ba ha be ye adwuma eti bibia ni ayedi eho enkomo enye se ye pie ko ba bia won se takra wa na adi takra gu jima na tuhwa oh bla minka sabi takra me na di goji ni po aka na mfra mem ama mi nya ho course ba mi kira se ma ho bese makasa ha kwa kuma ne kasa okura ma yiwa frim kasa me so me twaso wo de me twaso kan takra kan me tie o ha ya asemo adanko ame se wa asem ne da pron so okay by the way say omonye bonsam nyenye tie nie se wa die no eya me ya se radio station no Silver FM no free abranchi se omra na yen yehunu na se wa no mane kan asem a ini kwan so woka na bema de ba Sompa ye di asem ye ka asem sebe ye wonim dia ye de ka asem ena Silver FM mososo sa enti abra wo ka se wadi kan di asem na bas Sompa Asem Mpe Nipa me yaka no ni yie mu no na ye senka mo frɛ nipa sumasi di asem aba na wo se ahase na asem no di kan de bai na sen na mo ka kosi ye na ye ntoa so mfiri ho no mo ne kwa so a o ti ase na ekoba se musum na se mo ka asem fofra na kire se entwa yi mpanifo ka asem bi yenkum dwafo ni dwa so hu ana se ma menwen se bi a se asem a mo beka no se mo a short to asem na o de ma men fancy won na men ko se wa na nkasa so on se wa ba ha se ne ma me ba baji tumu pa chew se sika no o mu betua ehun videos na wa ha se mesre ya hwefo ne ya tiefo Sompa FM Sompa TV station ye radio station kitwo inti asem bia ebe kan bia na ye ho adanse o ti ase lady ne ma me ba be pa cho di asem ni tumu okay empanifo se nipa nim ti se krotu amansa wo se we se tam no so ye na sika no nya bia wo betimi aba empanifo se ne ho akam ne ka bi ma no na nya wadwen se wo ye mutu na modanta e kire se ejai because ye fumboni nim samasa na sei wo ye mutu no akwa akomo danta no akomo no nche se ye mutu no beja yo ye fumboni we nim se masa ena ne wo pamu so nya ya wuntumi nje wa home sa branche we won se waka asem ne tra wo se wo de mi mo wudua na mo muntu akọ ehu pa wo so gitu mususu wa koma mu se abranche sika bedi wo
ana branche no utu ana mo se mo be den mo be wale empanifo se na mo aye nwen fa yesi nchew so ti ase enti se akodu mpempensuo bi na se ebo sha a wo sha ye a wugitu mu abo sha ye se wontumi endi so a empanifo bi a emre no a me sha ye no mesra branche yi se onya ntobwase ma me neska no be ba bitua ana se emre no ma bi nka ho na wo de kwada station foforo na wasa akwadan wa no na station no nso so ade kwadan ho no omo nso so antumi amfrɛ ya misa ye se minua asɛm se na ni personal si dia bedan ye na se na asɛm no esitie na nke nkyirɛw yɛntumi nka ntɔ se gya asɛm ne ka dabi ye ni sa tumi no se be ka tɔ se gya ka na ne yie mu no wo frɛ bisa se asɛm ne kosi se na yɛn so ehun de we ye be ka asɛm na yɛ den asi afa enti ya no kra ne yo tape bi kra de be mamo so tape bi a ye de be mamo yes yes minua bi wo radio station bi asɛm bi ba ne hono was ya Sompa hono dia fa producer number mame ɛna wo frɛ me ne kasa wo sɛ ne sɛ de was ya ka asɛm no ni sa pepepe na ye kwa so yɛ den ye ka no na ye fɛ eti akwa bi so ma bo asɛ wa na na ma mo no ɛne atwundro an mo ne danta okay abrotia Oforisuo bema de edi kan no ma men kan kyerɛ ababa wa sɛ wa kɔfare ban ne sɛ wotete aduane bɔne ɛde ma wo yɛfuna ɛbɔtwene ma wo sa ɛna wi ase wo nso wo yɛ de ya enkoanim bɛte ye na kɛse o ababa wa sɛ wa sabe ya ka sɛ watimi ayi adoye bi ɛna nka ye bɔne di wa hase no mu a enka wo pɛ wo ba hase no mu ye no wo kasa kama wo maame wo hase dwato ana mo de baaye ma nsɛm bi wo ho ase de na menua no mo ka no wo maame kura ne ho dwiri ne sɛ wo watimi ayɛ saa ne yema ne de akyerɛ boyi enso ni nyina mu no wase wo dwato nyame ya adomo a aso mo share end of this month ɛna mo so mo de sika ne 7,000 ɛbɛba na ɛbra ne ba na sɛ wonya bi Oforisuo be ma hwɛ wiase wo we no ɛkyɛw pa anase me pa wo kyɛw mesrew etwa ne ma pia no yɛse kasa brɛw ɛsanka abufu eti senka woni bia brante wate wei na ɔdɔw ebia wo na wo no ba to no ɔde na koma nyinaa wo firi ni mu die nyinaa na dɔw eti ada no kura sɛ wuti brante ya wasenka wo ba no ɔde no hu bi na ba ye de chopa ba ya ekwo be jais kana manaka enso ba ye wasatwe na sɛ wo de beba na de beba bra na eso na sɛ wo nsanka skana eno one sempanyfo be sɛ ba bia de kya abo na hwa na yesane no me sanya nka sika no entie bia mesramo mpa branch ne choma me se ni nyina kora nya ade a menya na ka ya kora branch o ka sanka wo ye kora nkode be chone ya ka bi na ka wagye mu kora manaka wo twini transfer de wasa sorry na wo de akọ Silver FM na ye nuanom Silver phone me fa so bodo do na mo wonom baby kakla mimi fi sechi a ye de se enka waso mo peke call anaso mo take call nanka wono mo fry ye say bia same say na ba because ye ne ye nuanom binom a wo mo di se adwuma kro ye bi no ye ne wo mo di saa enkita hodie no anasa asem bi ba ye ne wo mo sesa saa enkita hodie no nti no efonso mo ye no nti ababa wa se wa se wa se white wono mo na akopa asem ede ya ma Silver phone no because okwa en entro na wonum okotwa ya wode ma wonum na ye nuanum bi so wo ha obi ane kwan ye ofa so odi ne dwuma bi krampo na wonum di ababa wa no ase ne mobro a wode ba ye ne nanim a koye no mobobo anim anase bibisa na ebi o mo so asem ne mo ntem sa ye bi e ma mo refi o mo se wo ma ye but ye ka kire wo mo se penye wo fie no ebi ya na wo nwurem eti se ye tena hase no mo ka asam a ye nim de ye wa hase nom ye nim de ye ka wa hase nom enye ye num na ye hene ene ye sori a ye nwene anase ye nwene nkwa akire ye sori ya ne abesi Sompa TV so ene Sompa 93.1 FM so ne ye ka de ye pe ne ya to bi ma ne Facebook Sompa 93.1 ene Sompa TV Ghana ne ya sa ma ne afa YouTube Sompa TV so da bi yes ana hase di adwuma eti obi ni mo obi kire fonso so de batanipa ho eti e ka cho mo se abrante na omu so ni mu se wo mra ne ade ni ye fonso na wasenka omu kantate because ye bi e na afoforo so ye bi enye omu nkwa na beti omu se omu ye unique ya na se unique program omu ye no ho ntina wase omu a enfa wo makwa wo yesa sa baba wo yese ye bolding
shemra enye sanso ne ebo udin etu mragu nso a enye se ababa wo yasem ya wode abai wa hweye na sa brantie se de wo sika se opa on famla opa mo fama ye de ntolofo se onkoye ababa wa ne boni bia na kuma mu no office ode be che na ne kasa wo kasa nye kasapa enti koye ne bibi na se bia ababa wa ifa ho ya tibi eno ada ye nua no one of the stations so ma baba wa bi okodwa ato mu sa okwaje ne ho ayi sa kire wawu eno achi ya wawu afa na wo akire no hwehwe be ma na pa ne chew enti mo ma na nyansa yetu enipa no fo yakasa Asem Mpe Nipa wo ba ase no ma wo wode wo asem ba no asem onye de krampa ye be se kira ka akyerew ese de wo ye na nya ne kwa so no na ye tuufo de wasa wo ye ne akyerew na obi ba na asem edo na asem onye do se bia wadwa beto wa ntine se enipa no de ne ho akye ne ka bi ma nti na wo so na asem na wo ba bebu ntanchia de ye so mo next time no ye se obi ni mo obi che ye ka akyerew mo enye ne kwa no next time ye no mo nyina ye anuafo wo mo ne ye ninkita ho bibi wo ho na ba ye hase nom ne bedu mo ho a de esisa bia ebi wo so krampa ye nsusu bia wo masem krampo beti na beti ye be from nteno next abom wo munya sa ne ma no mo ye no mo sisa wo mo nsa meka kire ewiase ma nyina nye kumase ene adankwa amefo ma se wa no ti adankwa ame se wo mu omo ho ofe no manu binu a wo mu ho ofe no ya omo nto wo mu boase ebeduru baby ubedi wa ho ofa chi o efise sa baba wa se wa we from the scratch of oni abrantie friendship no na ompa abrantie no kra sem ye ba akopɛ na emom no wo hwɛ se abrantie ebeboa no amana koduru baby ɛna ogigi ni sika no a eduru baby no o kuma se kra so won kran sa oba be ko ware no abenya problem na me baby kura no aya na me di abrahwo di yawo ma baba wa se wa wadanko amene se won hwe no se sana brabo yie won hwe na brabo yie efiso ya kola onya anyinu baby a unya nwuye kura mponi na hwe de wo ye wo maame sika wo gigi firi abrantie jo ho no wo maame betra office ya no na ye wo maame nwanwa yie papa efiri so gigi sika no a na nkobo maame amane enti ye musa se container no a abrantie ni sin kete se obeya ama baba wasewa na wakotra mu aye adwuma na se kwan bi so mo ware a aware no omo ho ahenha wo mo no ye musa se container na hifo ne sie container ni si paper so sika wuji ye nyina no abrantie atwotwo no paper so ko kire no baby a container no wakora no a da mobile money no odi sika fa no abrantie no ba fia ema mi busa wa baba wa yi se sika eso sei ena dwoyi edi asande ana abeka wonsa na wo de wada na wo ma mete wo waye din wo hwe na brabo yi o hwe ni triye efisa abrantie onye na adwin so oja asem na manaka wo abrantie we wo ba fie ha no wo koba ye dia koni aba eduru ba bi no so opo mu asam na se abrantie bibi ya banitirim enti se abrantie sisika ifa na ye musa sa afa no eye fa papa enti ababa wa se wa danko ame no kuya se wa no se na busiafo etie na nwumre yi a wo hwe ni ye papa na nimo antimiwa epete tontoma masem tia wa no okay 3A Herbal Center 3A Herbal Center ya konya konum kokwadru efise koko no ehani padua no papa koko ena eduru babia se efifi woto na se wotra se eduru babia wotra entena ya na ano odin ye papa na 3A Herbal Center womo ena de 3A co capsules koko master enso abadwa so amanfo atu agusu ye papa efise koko di amanfo nyawu
koko no edi amanfo nya papa koko ama kwabra ne posa nani obepie fie ne maame se wi no akonom ni se ye enso so na entesa eye koko eno no na sa koko no se efifi wuyam na se epai mema no mutie eye pa na epai na uja nan na se moja na mu na eba empempi eduru babia na ama obema yomu no na ayemre eno ena 3A Herbal Center wadwene wo se sa koko no ebeboa eno nti eduru wode abadwa so no eye koko master na sa koko master we no ena edia kagiramu ama koko bia afifi wo ho koko bia afifiri wo yam koko bia afifiri wo to ebe clear ni nyina afiri ho ama wo ho ato na sa koko yade no wonu akoko ni bia afifiri wo moto no edia dance ya say ya papa koko ye kwotwebrefo yade ahuduo pii no a ena koko ekofa ba na empempi no ya na ma osusi ye oyawu na oyam no so duru ba bia na ye den wa hwe yie na oyam aye den wutumi nya wo nan kora na eduru ba bia wonum koko master no a ebo wa kwaniansa nyina so na manfo so kire se wonum a eduru ba bia wa hwe ya oyam betumi atu ntesa kura ye kwoto 3A co capsules koko masa ne de atu koko na se ama ye ho atoyen na ba bia to ndu tunro wo man kan nam biada ubenya bia to do ni kirem e wa santimentem ade a kumasi kropom ha na meka no kolina ka ba dani heba misty heba na apidank ubenya bi ato na nyoma akonkai ne de akon e de atia koko no a edwa wo ho no 0546 107 0546 107 3A co capsules coco master yenko pebi na yemfa entu ye koko nyada ase the adult education center wo frewo ye kwani akwa kosua de adesua ye kwa kosua wo via adult education center wono bosumi mienu pepe ebema ya fre obasima na ase krache ni nyina ne se ya duko suku wantre ho anko dabi afi ya wunyini ye no wo se suku emfaso ewo so every se brofo kasa no ntimi ka biu baby a wo ye adwuma ho nyina da brofo kasa twi bible no untumi nkai wo so agya ta wani ase se wo ye nyame adwuma ko na via adult education center won kire wo nyina messing ye frɛw trotro driver taxi driver ye frɛw simstress fo nyina da ye frɛw eduru baby a ye maame omudi dwa no ye konye kosua de kakra efri se nyoma ye to na nso so nyoma besa no na sika enso enna konkoyi mu ni nyina ne se wasesa ama na broso eye nkontabuo nyina na vi adult education obekire kama na school fees no eye abo mirim eno ene na twetwe nkombo wo da nyoma pie di wo se duru baby kura no a school fees no obeto so every say wasua de ama na ye ne fe ama na ye akono bosumi nsia pe ena wo de kire wade na de wom nyina ene se blackboard dubi o se aka akra na wo mawie no wo de aba no eno ojani mu kire de na wo ye school ni e wo nko ade a baby a wo biada wo betumi ahwe so na wasua de WhatsApp so otumi de kire de kama abrochirefo nyina da esua twi no ekenkan esua tworo umpewe na upede hem ye Kovi Adult Education Center every teacher for no abotrepa wo de kire de Abrepo Methodist Primary School wa ho na wodini djuma ye Kovi Adult Education Center ye konye kosua de said ye bema ye tumi aka brofo na baby ye wono ye nim antumi ankogu ase ye musa vi adult education ye kira kwan na empono ofa pen ene papatroni manua ensemfo bia obeso obusa no bia no watimi abusa no ene anwumere ya ema ade enche so 0266 411 593 0266 411 593 ana 0245 69 0834 0245 69 0834 via adult education center ye ko na yakọ kusua de kankin na kala water ye ko ne ko num supa kankin na kala water senso we na manfo agi atum efrisa sa akala na ewonso ni mu no eno na eko eje amanfo yie papa sa akala no eno na amansuo na ayensuo efrise akala no se ko ni padua mu a ya de bibre bia de wo ni padua mu etimi twetue no efrise wonne ya de eni twaka biada wo ko editia no wo mo no akala no kire se eko omu ni padua mu
na se blood pressure mojabroso no ewo so a eni gina na yade no atu ekọ na amem ni nyina ne se ebema ntini mu ada ho ne moja tumi adi afurusa ne na santem a adansidi a ekọ so wo bi a wokoye ne nufu mu operation na wonom kanke na kala water 2 pack pack mienu sei wonom wie ya operation ne wai bibia atumi afri ne widiem ane no fo no giawa otie nyinada ne nyina akọ sa na brantie baako so ne nan a epapai na atrinsuo no wonom kangen akalan water no hey ne nan na twen aye ensenkrene pa 8.5 9.5 akalan eno ene wonsuo ni mu a amansuo no eho aye den pH na meka no ezuo ni ho aye den eho aye den papa na apemfo enom aboa wo mu ho ye den no mo man so ho aye den umpewe na pade hen Dr. Wotowubeke say yanom kanken na kalan water na yemfantu ya yade ase yade bibra bia de wo nipadua mu akala no ebeko akokon atia no brema UGC abawa root akwantempo so eho na kanken na kalan water omudi wo mu ejuma 0241 449191 0241 449191 and 0507 379474 0507 379474 yakono kankina kana water if we say water is life indeed water is life Odifo Samuel Prayer and Counseling Center ye konya kwagia kwankyere mu hwampa if we say ye bremu no Odifo ba kope ena mekamfo na media ma wiase afa na nyina na ewiase afa na nyina no asantimem eno obepie ye enu ti ya yella ke papa akwankyera hudo pinu a ena wode ama amanfo a omanfo adi yie enimguase na ebeto wo na eye promise mfe nu ana yade kwankro na aba so asem no wode akokot na sade asem no sitie no ubedi bimo na nso so elipa dasani se debi akwa memye dina koto afiase akwantusem awaresem so ye bisi basa na ye ko Odifo Samuel mensia hemboboa no ejaba family house eho ena jakoko na so Odifo Samuel obekọ no otewo ye wo hwe wonsem hwe omoma so na wo hinta sem bia obeda na di atsew no ama ho akwankyere umpewe na apede he ye ko mensia hemboboa no ejaba family house na ye ko se ho yade ye ko na ade bia dani nkonua eda ye so no Odifo Samuel onyi emfamfiri ye so 0504 588454 0504 588454 and 0578 40 5519 0578 40 5519 0265 441995 0265 441995 Masia hembobo ano eho ena Odifo Samuel odi ni juma the sciatica expert on any 21st clinic no the sciatica expert omo any 21st clinic no 21st clinic ne ba ye ena wo ma wiase afa na nyina hu se yade bia friend sciatica na sa sciatica na so sisi fa usire mu na kokom ekosiu na ase na se le besi wo to ase ho no ebesi atwu dwim wan hwe yi obeka so obi atoadu sciatica na meka kire no eno den papa sa sciatica we mamanfo pinu akadem adodo no aso na ato nananom ewonse do efise ebubu gu ho na wanya 21st clinic ndro ni bi aya bibidro ni bi afa kanu a kian ne ken obeko eno tire na anwumere mani abere usuo na 21st clinic se mema waso nte se ya de bibre bia de fru tisu kosu nase osasa ya de ni nyina laboratory ni scan ni fidia hudo nyina da wo de wo fam yenko 21st clinic ne akoso ya ho yade wate 15 branches ena wo ewo Ghana memha Kumasi ya ehwa overseas woni Alpha Radio no ena ebo ho pe Asante Mapo akwantempo ne so Alpha Radio ni filling station ni 21st clinic kosi nyemi ni oboase Accra Dometema kaso wo ho takwa di kofodua enkoko so nwane brekum wanchi tachiman kransa go so de bisu dwabo so 21st clinic kosi nyemi ni 0540 311 311 0540 311 311 Abe Herbal Clinic yanko se ho yade Abe Herbal Clinic se ye bese ho yade dia na eye nubra
ene habano enkoa no odidi ne dwuma na sabre no de abibiduro no de se de abe no okọ kwaye brentuom ezi kwadete no ano odene wono ena amafo friend Dr. Sompa the sickle cells doctor wono no na yakose ho yade de fibroid no eda yeyem no operation na doctor taso obeye wono o ma yemfa se kankan debi yemfa se kankan wo ye numa bibiduro no anane stomach cancer hernia epilepsy anim guase yade no de abe herbal clinic so obejo sickle cells no eno na se wiase afa na nyina wo munim se Dr. Professor Abe se sickle cells enko ade a emfa fani fichiri tano so apatapa faduru ho ayaresa be ye adwuma enam sa yade biada abe herbal clinic utu ase hepatitis diabetes na hoyin heart no na abe herbal clinic obebo ye pa na tano so apatapa ho na wodi ni dwuma na uduru junction no so apatapa junction ho no uduru atasi do bafo no wo nse nifa so no wo se wo kọ maamia be ho yanko bompa yansan no de duro na kan ye de umoja no fanfidiem o Johnson ye de fanfidiem ansan ye hu yade poten wo de duro ne be kan ayaresa ye kropo twedi apodia maamia be so agye ho enase no umpewe na apede he yakọ ne yakọ se ho yade wo Abe Herbal Clinic tano so apatapa 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 ye ko ne akosa ye ho yade Asem Mpe Nipa dwumadie ena waduru so no na sabre no yakoton nwoma kakra ba no asem a eda proso no ena sabre yebetesem na yede amount na sabre apotwe a yede ato ye table so no apotwe a yede ato no ni nyina ene se wo be ware virgin onim hwe virgin se bema emfa ne ho kaneda ohun bema da ana se oba wawo baako na nani da ho wan ena obe ware no asemu a eda pronso eno no omna samo ya asemu abotwe Oforisuo uni majuma unsuro broni send Asem Mpe bia o ha bia na ba ye beka bi ye beka bi ye ncha tiefo ni ahwefo mamencha akua presla one ne sister oye adwuma ministries awakra samri omuti TV ho hwe makase opania dinkra ne mane wo mo papa ne de samri de medical kan wasem but de nyame pene oye mechia wo mo nyina ansem abai nyame ampata na akokeka na okonya asem but ebeka de pese eka oba Sompa 93.1 oye babun na yenkyire mu sei ye kase onimu hwe nyese bia wonima de yo mum yenkyire mu ye oba oye babun nyese ye kase onimu hwe nyese wonima de ye ana se wonim nkwa ye ana se wonim no masi patwo montie ni ye nemo ye ka ne se chewe se sebi onka ye mie ne tampono sa na pese ye kire se wan hwe na obi kofa ne se onim hwe na bia e be ka ne se wonim ade esi ana wonim nkwa nye ne sa na ye ka Sompa 93.1 ana wo ba so sebi wa wo ba ko ne so nkire se sebi wasai nye ne sa na ye ka ntimum yentie mu ye ne nhwe ne ye adam se duru mebi aya na nsem no ya kan sa na akoye bibi se echo obi ane na dwen oba wo ba ko won se oba wo mienu won se oba wo ten oba kra nse emmum se be ma sinkete se wo so okware na man mienu gina ho a de na ususu se be ma no obepe ene na bobra ana one obewara no sa ne ye ka tetefo ntie ne ye ya meka ne se be oba bi awo na te se de meka ne se be wasai enye ne sa ana oba bi awo be tena ana bibi sa no wasai enye ne sa emmo ye so oba be me ko ware emma emienu gina ho
obia agyina brane se we ye virgin ye mie ne tampono da ana obaa so ono so awo ne baako ono so ye okay emom ye obaa ma no wosusu se hwan na obewa no saa ne pese ye kire Oforisuo ya wa idea ya maame ye bibia obaa bunu Mary the man ji dipa ma dasa ene ye boni di ane akoto se Yesu Kristo maame yesi wo obaa bunu obi anfa ne ho anka ne da nenso honkonkron ebenyinsen ema ne ba nyamede ma no na ene wote so amenu mienu ye homi iti ade ye ade bunu bia no asabem prejudice obekọ afuom na sabem prejudice kontomira sebe ye gini pa obeja ye kwa kwate sebe dia wo bajo muntie ni o ma address no ma bi o nya se dia wo na nye wo emom aha hwan na wo so wo koto ka kai ya wo kwa koto yi ya wo ba ku bia sebe e friend wa to nkyene ekọ ya bajo munyina musina ka no engine photo aba my overheating engine na ya mere enti munsi fom ane se ade ye bunu so ye tie rubber utia so adu baabi ne enka se gina kura na wa ukosa utimi gina baabi anadwo breme matan obi owisu ka emunu bia no okwa ye kura na ade san onzuro akwa no so because ne ka no enko sensi sebe ekwam ya kasa krofo ba betake no etime obema na odina samba ye ya wo kase ye nkyerem ma no na mbai we gina brand no ye nkyerem onware de he no so abeka ne sa min kyerem no azemu yo bizo na mekekan yo anwe akonya azemu na so telefone te ne me say program ne ye kwa kuna unkyeremu a wusuri be man mu na say ye nkyere na na me kyere se ye ma na dwene no onyi ba ko fa ko ware me nyama se obi kwa kase na wonso se sai na obi ateste me no meka Oforisuo me se obabu mele ye kase obi obabu na enne krom ha betima ka che brain emani bi kura de o ma ya mu akodu no o mu se so mo se ye mi hu ya nka man se me ho sa ye mi hu ya nka man nye sa ka me tena me ho ne mase obabu so akosa situations why okay emom die be ma di ba ye die my advice no onfa oba no e babu no ni ntu anamom onim hwe e wo kwan bi so e kaso onim hwe na me kire mu no yesa bi onim ade ye wo virgin masa obo nkwan ya hu se yes ye virgin ye ka obi ye virgin enfa de ye hu ene enfa no masie hu ene enfa suban hu but e bi ono nkasa no bona dwen mu po se wo pese seven prejudice what na no ne na se okay ito e babu onfa ne ho anya yesa eti de pesa me kan nya ne se be man de na ba me de me oye mi nwe o oye mi bibia ma advice nse e man mi no seven prejudice because the entire make us an say one way ya e bedroom ribi no na oba na sebo wo ba ko no be man no ne wo ye no na akwa problem aba ye tadi sa asem ni bi wo ha o me ba be hwe me ba be se na the trouble aba we die on kan zuo tia fe na ne be start abrabo tie rubber eti mesre sa sundue beba pa de oba na sebe we babu onko no nko ene ho ade ma na busua no mfa na ade nko okay Mary no akofa Yesu Kristo maame eno akofa boko tie rubber asem bia wenye wa to nkyene okay mesre ye kodu bi ana me ko nkoko ka na akosai mesrew me mpasem bia me nwa me advice o utie me a usu utie me koko fa tie rubber ne ko baby tie mawie okay pokwabna se obi ho kire ne wa e wo se ye boa no se abrantie yi se utie me ha abrantie se akwani ansa so ye moa no na obai onyi baako se amoa abrantie yi a
na oyi wrong choice a emwa no eno ti sabre no obabu na won kan so da ene de wawo baako abrantie si emwa no de he ena wonye pokwabena lamdase we do bi na si emwa no to adawroma esuru bi ani mwate we de ye besere omu e program ena ye na ne kwasem oba wawo baako o experience pa o experience so oba ne kase bia bem ma wo baako ma enye kunu na wakohia bem ma wo fro na se oba ne tunu wo se wo se ne kwasem on san ko bem ma dada ne hwa sa ba no bra bem ma foforo wo nya na otimi di ni yie pa otimi to ne bo sisi ni yie pa otimi to ne bo se di ne matutu na kwa mu yie ibata watase mi anka samedi meni kosua ko otu ewu se ho bida wadawuruma se oba si ne bo se me ni wo yawo eti ba mana mfie me na emo me kobra ye boa ama ye boa adwo ye boa me nko ba ma dada no ho bio de odi me aye na emo ba ma ofro na menya na bra eye cross na wosie Pentecost ni be so praising ya Jesus hallelujah ohono o startabla bon foforo o check free wo dwane die mu uti o se sebi wo dware ye ontare hyemu ompobu ahyemu obekrokro wonim course ye Sompa 93.1 o ye course na wo de wo do ewurem na ade a eya na ebo hu se ofro kwa na unidi ya opressure ko pe bibidi ana brefi bididi o ma unidi abonten oni emesie ontare to edemosiesie saba no onim de oye because de waka no ye ohususu hwe ni yie ohususu hwe ni yie enti saba na wonye bema wantimi anso ne mu yere so konye bema for dia 100% marriage bibibie mo koketa so a onfa ne hu nsie udidi e wodwam o siniema wo bibie ni a odane di chama wadwin ekoso e ma wo bebedo no brad ye to su bia de manu sie ne se ade bia besi wo be ma no bia se yew se nyew onfa bufo nhia wo ode odo eni akrokro enimotie eni abotre ene ne okasa enti bem oba wa wo ba kono wo fana eboa pa ama wo so utimi ekọ woni medase. Okay, say efiri na ekwei ye nua be mai obetumi ayi baako efiri se ba bia ye kọ no ama asem no ani adaho ani adaho ye papa kantan krankan minim se ene me first time wa me ne wo muna sam we be ya adwen dia me nim because man ko boa wo muna obewe ole mamwe mi showe wo muna awe ato aso ache o de chewa dwen pacho ye ko ye brani so na say obi baba misai obi en hon mo ho ka tie roba esi hon mo a okwakofa ayi second hand Sompa 93.1 abranchen metu no fo say wonfa oba na wonfa be mada no yes wonfa me boss ka asembi wo se bema wo yere ne mpana dada nwuya uni ahoto bema wo koware oba na se oba na wakoware no se na wo mpana na akoware na especially sakola wo mu a wo bema no uni ahoto ni me ba papa na efre me no wo ko ba bi no cha wo se me ba papa no frɛ me se na wo ne me ka asembi masa edua ho esu ana wotene na etene edua nyina ya ntene ne biem panifo ka asembi esi dua kontonchi ne ma ehu dua dwumfo papa so ho edua no esu a wotene na etene enyina ya ntene ne biem oba no wo ye oba bunu a wonfa be mada enti woni bibi hwade ne me pese me twɛ ne se oba mfa be mada na wo be ma seven pedro asa be ma no eye tia se Manchester ba e fa mu kura na neje e kwa no obi ansa so da
Sompa 93.1. Merahu. Metu abrante ne fo. Oba wawo baako no. Sebe on say na emomu no wunya mesi obia pe tie roba. Nko obia menya aka no to ya no nko no anka say tete roba ni free ho. Na watwi. Menya ntobose atwi. Na setiko na articulator driver ebetwi tiko no a what the fan futu kwa so articulator driver no de kan bubu car na se nyina wa bubu ase entu unfa car no a wo so untra se obetwi no na car na se gogoro eje se come as maintenance bam no here 21st clinic so what you say enti wo betwa no pepepe de twa no pepre ko nipa ukofo ba wadi kan fa bema ebe a betimi abase nye bema ba akokra what you say na bia na machine ti o machine na kita sa bema ba akono ni jaye no odie no Sompa 93.1. so masa di obeye bia enso ani masa di obeye bia enso ani na ekoba sa na se ho ye ya hwekra na wala aje ana ye wala aje kase udi agura na akura bopunu mu no haw ada maka mi pa mo mume ka odi sie no o ti ase akwa bi na ka wase ka mo no kura nya passengers na ka dada ka mo no kura nya passengers this time na ka dada sa me de befa oba wa wo ba ko de kam de befa oba won kan suda mia na me kire no de wonye sei afie so no de mama ho odin tie bia wonim se sa pepepe na be ma bia ho odin ye de yesitie me go for oba wa wo ba ko na me ka kire wo no na yo ba ko ni engine ye trader engine a me ka se bia wo so de abobo ya engine masa na we ripia ka bibia no ma be ye be so na ni da na sei itu abrante fo say won fa oba won kan jada okay virgin for comment any abrotia mayi o mafrim mayi o mafrim abrotia enko ofo so be ma me dasi Miti me nye virgin. Wala aje. Na wo baako. Oh kwa kuma sewa ma abroti agaza. Na se abroti uni baby o wa wani abri. Na se wo ye mba no. Wala aje mba no. Eno obi beka bibi wa na wala aje. Yanko. Kwa ku abra no maneko. Na se de nya de wo ye na mama won ka de wo ka. Na ukura uni baby abroti ya ogina. Abroti yanko. Ofo so me mitam na man so waje. Oh yanko. Ada ya mashi. Oya mashi. Abrotia. Abrotia wi ase nyina etio. Ofo so be ma. Wi ase won. Yen kan hu sa awade ohwe no. Ade ba ko e ma ni gie be mu pa eye mpa so agudie. Na oba on kan so da. We afa na okope obi aba ba kire na ade ana. Oh, usu be makwa no tuma me kasa. Osu ma ne building the point. Menya ye ma na omane nye den na oda mememu ana mema atwifa omuso no kanwa no tum aka wasem awia ma me nkasa. Waje ase. Osu kara dutu. Owo so be ma. Yey. Se okwa akofa virgin. Ya wonim empaso agudie ho hwe. Na afa na ode na ebetena ho. Na ya afa na sorry Ibrahim Besa na ya say ye ne ya ye nim me brabi okofa oba virgin na ebra okoye ne ho ade awie ye ne kompem no me say di 6 months oba no so osuro be ma no adaya we esoma no e wasa wo kahwe wo fu obi a wa test bi wo fu obi a wonim sisi mujai buo what you say obi obema styles na wo virgin de be no so oni mu hwe according to their mokan yo be ma woni mu hwe fampa wa gudie hu wo kwa akofa no afa na o checheche ne ho afa o mokrampo bi no mo dressing wodi ni ikwo dipa mokrampo bedwan ba bi a afa na o fere no pesa abri bia o kata no ho sometimes ma ye hu ho so for ma me na de makasi sometimes ma ye hu anantu awo
sometimes my yahu awe mu awo sometimes oboso my yahu kakra nya sa da bia no aye abrewati amete to da bia no matwa me ka ba mu matwa ma awe mu no matwa me no fuso kakra me ka sam de me no fuche na mom my yahu ni padua no ni yahu sa body na kasa no sometimes e toke e kasa kire be ma no e ka bibi kire be ma no my yahu sa wan kasa no na ma me fansi wa to pabuo no e ma be ma no aho keka na kwosoro wa ba sa woni be me da na se bia woda ho tim se to for chi ensu asa abo no woda ho tim se boro ba ya twa to ho a ewu aja se eteti ide be yi ye friend se de eyi di bo ha ye de kwa pa ye to to eyi ti efi so a eno na ibe ne wo be so mo kra na da na fe na o cheche no ye ya se eyi akora hufuro bia ya ma ne mo a obi ti bia dia o enye bi o eti me dia be come na si o de befa obi a oye virgin kan so da e won paso agudie mu ene se won fa obi a ye ti asem ni yo oye obi a wa wo baako enso nani da ho what asem na make no obi a ni wo oye badwe ba na wo baako na wo se ne mpena da no yesi wusu a enka ye hye wo ma ye besi wusu a ke ye hye wo ma na me ablewati amete yai me ne watwe mpena twam e de ba de pa na de ye me anasa de na kwa so a me ne won tamte ye na nyame ayadom na ye bo aso mi mu a me se wa me na otwe mpla dada me sa ba won che ye no ane se na me na graphic ni mu no mu nsam no e ye me da e ka me to twere ye e sa be fa so mpa de wa ja sam na me ka no be ma de e wo se wo fu obi a wo betimi aboawo ama wani agye e wo mpam nya be ma nkwa na bua to pa wo mpam e wo se oba no so di hia no eno na ma agro ne ye de na wajije ho ai samekai osofo me too much ne me bia ya na wo ye me suso ni mu a eya mo ni bi se de osijije ho ma me eya na ya me dekeke obehu eji wu kome eji isa oh baby eti be ma nye den mama kama asem nsi aka me 1 minute kra mama fancy je say no time na so ntia baby I like it push it harder I love it baby sani amani nyina no eboa e ma agudie won paso na yede na go fa veja fe na wukume u plame no wo twene to no oyesi ano ene sen enti wo fa bidia se ye tu oba won kan so da e de be ma go fo ba wa wo ba konso na ni da ho onya yonkogro ha de ya ne so be fo obi no watete no watem na chi oba be bo so dwe odisi no virgin na fe no go fa na fofo afe do hu se eyi ba kwa da fe na o go chinto fa de wa wo ba kwa na ni da ho eno na be bo virgin de lalai emwa wani okay sabre ye bebi ahoma no de atum na yakon akoyanim stibi pay obi eni wa ye hu na be maka na ho yo che no obi eni wo beti obi aje wani ye hu no na be maka na ho obdo so ye wo ye hu no ye hu wa na fa ba ma ye hu wa na fa ba ma o ma ye hu wa na fa ba ma ye hu wa na fa ba ma
OD Bitters, Yasi group of companies, and the OD Bitters Abegaso. Na OD Bitters, a Juma, no, a month for Jatum, will be a Safanina, and a Santimama. OD Bitters, a boy, Juma ye papa, a man who tremua, say, one OD Bitters, no. Said the flow no esibano kama e memma no say anwumere wo mutumi asori say roje etumi edi djuma e wompam obi a wo ya yuo ene boadi ahodo ne padi ahodo ni nyinada OD Bitters ebetumi aboa no ye papa oba wonyem efosem enko OD Bitters so sa ena de wo ma ne ba no fo enko OD Bitters so akoda bone unimfie edu enwatwa OD Bitters emwa okra 0244 723541 0244-723541. Yasi group of companies or no any cover by Emma OD Bitters. Silent Tigers House and Event Center. Ye konya kwa koda. Ye daso so ye da hotel ya. A hofe ye papa. And up breakfast na ye ready. Environment no. Shouldn't I hose maset and come. A whole papa. Na wana event ya hodwano wade engagement refreshment ne party. And ya badin to one warrior no Silent Tigers House no would di one dance ye trudo say a hofe ye papa. And unti yanko na event a hodwo pinwa yanko nyenko kudayana. Na yabadi to aponto ni nada yanya ne ho live band no esiso enne enya asem keto akra na ensa so to ni aduane asoto ye koni akwa kodidia eye Silent Tigers House and Event Center kwasi adamu to special any fufu special yenkona yenkodidi IPT natani ase ehwa wotra opposite for junction no Silent Tigers House osinyemini 0540942916 0540942916 yekọ Silent Tigers House na dwumadie bia no yadane di ede akere womanfo na empo Sompa TV aya na adwen se ensa no dwuma eye kama no ntino wona wonim etireye hairstyle hodo no hairdressers no momrei na obia emeyi ne nsa no na ubeyi nsa no a yidie efe na yema mo piafo adecha pinua ena ewom na dwumadie we ebekoso ewo Sompa TV audition no ekoso afom so no ton ewo front desk ewo Sompa ya 50 Ghana cedi befa de said de be ya unim etreyi won san no fe star bay ababa we botira efe yi papa magam fo nyina ba befa form sabre no ukọ naje hwa maybe a walk on the slow music no, I know the Naje no ankasa kra no said you see yitre no, I know the papa 50 Ghana cedi audition form no, yam fabi 0553 91 0553 1982 0553 1982 Ensembusabi won biada no na waba bebusa na nyoma akọ so totin 0551931931 0551931931 0551931931 0548 931 0548 Bema kayewu na fei na kawkwa wade a emayi mienu de won kan soja ana de wa ba ko na nida ho hwan na kawo be ware no hello Osei yey eba ko mo adeni maje so obapa anaka sro henere sa me de ne kana metuawa yo ana wa peduma papa noke me pa cho me yi bo ba ko no obeyi de wa wo ba ko no me bra bi ko wale virgin ya wo ha no be wo virgin enye make you feel your work noke ya yenyere tietiem hello good evening yey I say adum ani nchira de na ka be ye wadaroma ampa so se yeka oba awuda oba bi wo na wo kofa na oye virgin and so what you see abonten a utimele ene ye wo ba bi nso wo ho nso so e de e ba mistake ene wo ba ko eti sabre be ma no nware de he ye tam no nti onware de wawo ba ko no okay hello sir baby a frefre udin what you frame me for someone with you asante mampo asem asante mampo asem
Mpacho sentiment point. Ya chia eje wiase mame why? O me ka che no pa me fie kura bo ho. Ah Yesu dia na mekan. Na ntani se emmo no ade mo no. Enti oba o ye virgin die unsan ho kofa de wa ba ko. Ate ko wa so uni ma de. Okay. Hello. Hello. Udin baby a frefre. Friend Rose, you can say swami. No okay. Dia na ka be ware. Can I worry the all back on? No okay. Hello. Yes, Mugiado. Udin baby a frefre. I am son specific for. Okay. Let me see the person I'm about to you. Mr. 34 years, Mr. Nkejada, never. Oba ware hwan? Hello? The champion station, Papa. Mama Fia Swami. Bola didn't tell me. Okay. Now, the Black Friday, pa, na mo the Sisano. Aye. Hey. My head, buy a BBA Christian at Chuta Sam. Ye, near Mebusian so shedding, and a yako. Okay. And now, Oba, when she went to Asem Mpe Nipa, make it crack. Me too, the for me the foot through. Me too, the say, see, I bear man, I'm fine. Yet that's some pathos, yet I must pass some more dear Chama. Obey Chana come out for me, and I bear man, dear. So Oba will be more, so very bad, more time, near quite money. Hello. Udin baby a frefre. Me Matthias Mkese say me na nka me de me virgin. Obey virgin no. Okay. Hello. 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 Udin baby a frefre. Hello. Hello. Me kasa fra santia. Kasa fra santia chimkrufa. Okay. Me de nka me yi wa wo ba kono. Okay. Tia. Hello. Hello. Udin baby a frefre. Me kasa fra go me yi di to yati. Okay. Me yi virgin no. Okay. Tia Robert. Hello. Hello, good evening. Majeso Panipa baby a frefre. Lady Rahim me kasa Asante. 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 Oh, Asanku. Okay. Ubeyi dia. Bon one for no to mo ma for no mamu na nti me virgin. Hello. Hello. Baby a frefre wudi. But the free fancy, but the me virgin. Ubeyi virgin Tia Robert. Hello. Oforisuo. Yay. Maje. Panipa Majeso. Me ntami virgin. Okay. Hello. Hello. Udin baby a frefre. Ipacho, me frefre estimate. Okay. Ubeyi dia. Ipacho, me Tia Robert. Tia Robert. Hello. Hello. Hello, good evening. Oba pa Majeso. Na wasra manager me se de. Asem Mpe Nipa wa ba kono. De wa ba kono. Hello. Hello. Baby a frefre wudi. Kasa fra akra no ko kasa free abrem. Akoda me ko mi entie o. Anyafo ni yetimi ka tire se ka dada kra ye se ye sene mo no. Entu be die. Me virgin no. No okay. Hello. Oporito Emma. Majwa. Good evening. Majeso oba pa. Pastor say. Sompa ani akatua panti me ho ye. In the radio. Nada na wo free. Nada se wo de wo wa ma mesmesre. E ka be die. Oh. Aba mo no. Okay. Hello. Obeidu awo baako. It's a Okay. Hello. Hello. Baby a frefre wudi. Frefre kwara so. Okay. Muhammad. Okay. Oba de wa wo dano. O ko fa no a. Last week o no kon kun da no. Ta fa no. Me de e foforo no. Obeyi de o e foforo no virgin. Hello.
Good evening. Majeso Mpe Nipa udin baby a ofrefre. I'm a priest. I said plus Santimanpo. Ya fro say? Priest. I said plus Santimanpo. No okay, ye tie wo be di en. 3.1. Lady all back no. No okay. Be yi di wa back no. Hello. Hello. Yeah, my TV set no low one. Hello. Yes. Ma onen kosoro kakra wadaroma. Ubeyi die. Hello. Hello. Yes. O free hen wudin. Asante Mampo. Ubeyi die. Me then can be virgin because you started boy. No okay. Hello. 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 Udin baby a free. From South Casafri Bremawe. No okay. Very virgin na. Hello. Hello. Udin baby a free. Yes, sir. Sompa Casafra Tantati Nyabu. No okay. Ubeyi dia Bye. Hello. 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 Baby a free udin. Be free from. No okay. Dia na be ye. Me di the coffee be. Ayi enko yanim. Me dey ya na me ta pe sugar ma me phone nti me yi dey wa wo ba for the one. On pede wa se. Hello. Hello. Udin baby a free obapa. Asante Age. No okay. Yeah. Me the all back. No okay. Hello. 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 Udin baby a free. Let kasa free Sante ba kwai. Sante ba kwai ya chia nana Osei kwadwo mame why? You me that say. Na ka be yi die Come back with say be man o ye vegin na. Oh, yi ba ko mi enko. Okay, and they come be vegin. Na why what de mono so ope. So afi na betutu mu nkyere. Hello. Hello. Udin baby a free. Yes, sir, Razak Mazad Roma Hill. Ogaza free Truba. Roma Hill. Penny ka be yi die wada Roma. Unimi. Just oka. Oba e be je bi ari dogi yo. Oba e be je bi aya dai. Onim dogi. Tu be yi die Actually, now be now about. Hello. Hello. Oba udi baby a free. Amam from Pebre. Hello. Oba pa baby a free udi. Because I free just so. Okay. Obey die Wow, your bike. Do I back? Okay. Hello. Hello. Hello, Ujnaso. Hello. Hello. Good evening. La na hot. Good evening, Obapa. Ofre free him within. I put Oja yetio. Okay. Hello. Hello, Official. Yay. Majo fine for. Majeso Mpe Nipa. Kasa staff jama FM Hamidu Grisi. Okay. Ma prepa na sa mi ngankam. Anhwe, ye la no de nyansa nketwa. Ubeyi de Yakubu Asalamu. Me be di o virgin. Ubeyi de o virgin. Okay. Hello. Afoso be me. Yay. E ba so be majo. Majeso Mpe Nipa. Baba jo fo ni na no me bu abaso mu di ba dia mu di. Dia na na ji me kasa fe na kwantro. Okay. We ba jo me yi de wa ubako. Ubeyi de wa ubako no manfo Mpebre. Hello. Hello. Udi baby free obapa. If I saw me free ma ku be I saw me yi de wa ubako why. Okay. Hello. Hello.
Udin baby afrefre. Good evening. Maje so pani ufrefre. Professor Cape. Hello. Ufrefre. Professor Cape Coast. Ufrefre Cape Coast okay. Cape Coast go field. Okay, ubeyi dia he. May Obabu no muchi. I know the no muchi. Die ne muchi. Akwa we pa. Hello. Ofozwe. Yey. Majisu. Bozuleze nya retro me bro, ntini mulambi. Asem. Sompa nya mishiramu. Ofozwe na mefa do onwoda. Osei. Mefa do onwoda. And virgin one. Hello. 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 Oforisuo. Yay. Oforisuo. Aya wanya. Na domeni o. No okay. E ka se so combine with him bibi. Dabi. She Oforisuo, oba wa wo ba so de wunyo o. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Ah, come here na kaja no. Come here. No okay. Aha. Kwame. Oba yi ni ewu ba kono. Oba dai. Oba yi ni ewu ba kono. Oba yi de wa ba kono. Ano na da ha no. No okay. Hello. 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 Udin baby afrefre oba pa. Hello. Obey virgin no. Okay. Hello. Hello. Ya fa four calls na ya fa ri aka ho. Hello. Hello. Udin baby afrefre. May de wa wo ba kon. Se de se oba afra na ma vodom se guom ti wa. Hello. Hello. Udin baby afrefre. We pese Samra boy. Okay. Ubeyi dia he. Virgin. No okay. Hello. Hello. Udin baby afrefre. Ya dawo ma humba ba ko wa biti sin Christian quarter still slow pe. Okay. Ubeyi dia he. Mimi ya mei virgin no. No okay. Hello. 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 Udin baby afrefre. Hello, because the brand something now. Fala Rashid. O ka sa free Asante Mpe. Ubeyi dia he. Oh, maybe because madam to pick up. Hello. Obo. Yey. Yaw. Ubeyi dia he. Na ide wonene watike pa o. Ai, na obo. Ken obo to nika. Kasi ori bayi ma bro na enfiu. Osei. Obo to nika muna ho. Aha. Na kasi ori bayi ma akure no. Da kule enfiu. Enfe. Etube. Ene pa o ba na ja wonyo. Kwajo so be oba na wa ba ko no. Ose utie. Ose se ukoya ma bro nikadika munu mu a enfe. Okwa na ujira so. Kwajo. Hello. Udin baby afrefre. Aya. O ka safre. Ubeyi dia he. Ah? Ubeyi hwan? Okay. Yafa ba ku mienu bi nka ho. Hello. Hello. Good evening. Good evening, Obapa. Because so many virgin because one for now. Hello. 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 Na good evening. Panipa maje so obeyi die. What is that? Bella ni wewu bia pa radio. Okay. Kwajo space say. Mutie kwajo die no. Montra say.
ye kan ni sunya ibu be muntie ni ye sa baba kono e wo se koto de da Kwajo space say otie Kwajo space say oh asem de benya si Kwajo space asem o ka no ye betimi abie ho line eno de na obi a chen me na me host o obey the host kada chobe man e kire me etie for madam ruma muntie bie Kwajo space say ukoto nikanika muna wo de yama buru a emfe for the first time sana Kwajo space kan no fufu machine so sa first I dey fe just what's the aye kwaku mo fa we no kan ho eti fo kan ye de no o kan ho say aburo ya fa two course pe e wo sa se bu ya ho ya fa two Sompa 93.1. Apo twi bi aba oma saranda omo yawe oso to ni kanika muna udi ka de yama bura emfe ni ademuru bi ya virgin eti mofa ka wo mo okay abro tie de here hello de here hello and I make you my great catra. And also, the no. Aha. Me pacho, I said, no, for this face the Kayano. They are maybe singing and say, or say, oh, for about virgin and yet, Tadiawa Bako. Okay, ahani ado frenu nyina ebesie sese no mwada roma moke kamum na yenton ade kakra bimra aperativo bitters eye anom de nemom enyamrosa aperativo no onomu a emma wani so ete se de wabro wanom ensa abro no spices ne herb ni fruit no ewom eboa emma ye papa diabetes ni kidney fo no nyina da omo yare sa ya de no omo no ma eboa wo mo akoda na fu aye dene aye totoa wonom aperativo ebeboa no adansidi a ekọ emma aperativo no enye asem keto akra ba bia to nsa tunsa e wo man Ghana biada okwa ubenya biato FA Masters Limited Obasanjo Akwanteposo Accra guess nchen hwa okwa ubenya biato 0246 270 221 0246 270 221 Mizo ene ninua aperativo Mizo ene ninua 5G meza Mizo ene 5G meza na anchebia ena aperativo no beka ho enti se omo ya akoya henasa tina na du ba bia ban saa no na Mizo ene 5G meza baye no amafo dodo no na atu aguso edi ho adanse Mizo no ye wo mango flavor no eno na amafo di ho adanse se emu oduru ye papa na miss fruit no eno so amafo papa omo si emu no ede enkoda edi ana omo no mu a eboa enkoda ni nyini no ene omo kala ye papa eno ti ye to Mizo ene 5G meza na yemfa eni ejuma ahodo pinu a oba sompa ha obetumi abedi ho nkomo na yetumi ama obi abomirim no akoton na wate eso emfa so wodofo meka wo se adwuma ko bi ede abedan yen se ope sales and marketing manager na one no adi dwuma se waya dwuma ewo media company bi da eno enaka ebeboa no yie papa sales and marketing officer ena wo pe no na asante mantem kropo kumase aha ena dwuma no wo enti no se uwo kumase ana uwo chichiri a na wa maunan aboto se de be ya ubetumi abenya adwuma na wa ye frise na nsentemu no adwuma pe ho odin ye pa na ukura body kata HND marketing ka ebeboa no na saa ni nyina akire no se wa ye adwuma na ukura experience mfie mienu a eno so ka ebeboa ye papa se wa ye adwuma e wo media house na ukura saa experience ya
ɛna kanagi bɛgye na ne nyinaa kamfoa no ɛyɛ sɛ obi a wopɛ nipa wotumi sere na empo kura no wokwa wobɛtumi ayɛ adwuma kama na wonim Facebook no ho asɛm TikTok ne Instagram no ɛne abɛfo akwantempɔ so dwumadie no a ɛno so ɛbɛboa papa ɛnyɛ asɛm ketewa kora fra wa ahomatrofo wei so ne di ho nkɔmmɔ ne bɛboa wo na aboa wo daakye 0249942842 0249942842 bra na bɛpa adwuma na nnwoma ɛnkɔnkae ɛmfa ɛmma na sabre no apɔtwe a yɛtwen yɛ no sɛ mo awie a yɛmfa ɛnto dwa na nnwoma ɛnkɔnkae ɛmfa ɛmma yɛn wɔ mra samoa ɛne bɛma wusu kantankranka ɔmo kɔdi afa na ɔmo ɛkyerɛ sɛ ademono de ademono ɛfiri sɛ wokɔtɔ mpaboa no obi amfa ne nanhyɛ mu da 7 predua so obi wɔ hɔ a yɛ ana ne nan akyea enti sɛ wokɔtɔ fosu mpaboa na broni ne nan akyea na awe atɔfa automatically wanhwɛ a wodo nanhyɛ mu a wo nan no ɛbɛtɔ fa ɛno nti no ademono deɛ ɛde ademono ɛna wɔn kan yɛ na ademono no ɛne ɔba a ɔnka bɛma da anaasɛ bɛma ɛmfa ne da enti bibia ɛyɛ genuine saa na ɔmo kyerɛkyerɛ mu na manya bi kan ɛna ɔmo no odifoɔ pɔkwabena David fiada bi ayɛfrɛ Mohammed wɔne ne nuaba aberewatia nso ɛkyerɛ mu a sɛ bempraduasa deɛ ade akɔ n'ani da no nka na suban no ɔsesa no ɛma no yɛ kama ti deɛ wawo baako no kwa bi so no kɔ no so ne suban yɛ tu obia aye na afamu dia ache na adwene na ye wie no ye bia homa no tum ema ya frefo ne ahwefo no efiri se ye ne omo na di dwuma ye ye ne wo mo a omo so kire omo adwene ye de bi egugu nkrata so na ye keka ne nyina ebomu no enne na magye di enne na magye di pa se ewiase na ye wo no seven preduasa nena magye nkyerɛkyerɛmu bi adi pa sɛ sɛdeɛ amanfoɔ si to aba no ɔmato akyerɛ ɔmo adwene enti deɛ odi ɛkan no enya aduonu miɛnsa 23 ɛna deɛ ɔtɔɔ so mienu no enya edu enwɔtwe ɛno yɛ 18 ɛno so ɛyɛ asɛm a asi daayim na sese no Sompa yɛwɔ digital wiase afa na nyinaa enti results no ɛna ɛba no okay sese no o Asem Mpe okay we the man kan o kan yakopon ya aduma na sukini da tudwa ebati o ado ye ma show o dabi ma we ni ba 10% results no kama results okay ye wi e be read Facebook no enso so na results na na e to dwa no enti ena nwumere de da ye koso ya ne pitiri ademono ya ademono enti virgin for no eye 23 omuna samwa ne bema usu kantankankan omo se seven preduasa se oka se ukodua banchia ya habem olaje ana yemba no olaje ti odifo ene abrewatia se omare o ware obi a wa ba ko na ni da ho eye we ya adwentrenya news enti asem da ho no odifo duku na adrotia ye ko Facebook no so na ti amafo adwentrem de fa ho Ofoso bema yedinka kasa omuna samwa ne sofo sofo security ada omuntem bi ombebie nyamboa next week omuno so ka se ye na sofo babu mahayi eti obin je abostic ose omuno bi security no yata wachi ema odifo fa de batakali ni hunehuna awokora ana Cecilia ofosun say nice program and so mu hear feedback as see na ya bie so no why enti efiri nyame ya adoma Monday kwa no de wo bete ho popoyi abra no feedback ne beba wa ke eduga sovin wase omuno kasa ne ye twen oh wase omuno talk we are waiting for you fire what they are to so ho
ɛna akua amoa boaten ɔno so apagya ne nsa sɛ nke bɛyɛ anko ɔmo no nka ne nɛ ayeyi boakye wɔ sɛ ɔsɔfo you are looking great ɔsɔ ɔsɔfo ho ayɛ fɛ pa na wa me yan wie no watu dukwe na na agye ne boaten ɛnso ɔhwɛ yɛ free Hamburg na ɔso ɔne ne yere Madam Patricia mo na ɛhwɛ yɛ wɔ sɛ Oforisuo ne opana members mo bo adwuma pa sɛ walo ha wa hu smoothness level sɛ na ɔsɛ ma asɛn ma fɛ do free graba asɛn no ɔsɛ ne nkyia nkɔmɔ ɔmo na samoa bɛma na konta no no hema sɛ wade pa ɔno so ama ne nsa so nka bɛyɛ nkɔmɔ no nka ne nɛ na ɔde ne ho yaw yɛ boa black ɔsɛ abre wati ama adwo megye so no ɔsɛ wɔn no ɛwɔ sɛ wɔtwɛn ma ɔsɔfo edi nkan fi so ɔno na de ba yɛ yɛde si na nyankopɔn ɛyɛ adoma na yɛwura magboate yɛ kyɛ ɔno so hwɛ efiri abrokyire wɔsɛ bɔnwan ɛna nka obeyi no Samuel abɔdeɛ yɛda ase Samuel Fokonse ko obeyi virgin yo yɛmfa ensia sɛ na nabaafo awu a nso hwɛ efiri abrokyire yɛda ase papa 0243 585878 na nabaafo awu a Mr. Ajenim Boate ne Mr. Mike Boate mo ntwa yɛ high na Asem Mpe Nipa diaspora group na yɛateɛ no yɛmfa mo enka ho na yɛka kyerɛ wo sɛ wɔ bi Asem Mpe Nipa we there for you ɛte sɛ network bi wɔnom slogan ɛno no bɔmmɔden na frɛ yɛn 0546 88 3287 ɛna 0243 58 another 5878 and now 0552 095593 yes so the deal for so bema yefa happy belated birthday efa enkoma madam ya your friend Elizabeth Azeyam Madam Elizabeth Azeyam wo ye teacher ni cheche ni wo owa senior high school oche biology na enuada enana eye na woda ote asokwa sobolo station wenti madam wonua Benedicta Azeyam ya wo ye police officer e wo kontana se wo se wan kan cho se nyankopon enhira opan kenye wo a enkenen ko onye police officer enti no de wo nyankopon hira no man kwatenti apomden ene ahoden ewo mom ye free wono na ye kɔ eye abrantie keto a wono so your friend Richard Adeyeboa we say freezy multimedia me senior man kwabna yeboa ne ba enonom ne na ono so edi ne birthday nti abofra nyankopon hira wate na omo akwatenten ya nwode wonum nyansa ne ahoden ene nimde ne fa ba obrama fra dom nko adom no mo ho ba so no nko fa ma papa no ma me so mo do papa ye na ye free wono Madam Grace Madam Comfort home ono so wanya mfinhia makomako aduosia miensa 63 years ye maami Madam Comfort wonfa yadwumedie na ni agrokra kumawu eno ono so etie maami nyankopon koso enhira na oma wapomoden ne ahoden na fekurakura yesa na da bia no se de wusi eta ye chi no wakoso ayeyensa na kwadwo space wano so number 1 fan enu achi no odi na woda na very unfortunate enu achi niema bi si yenti no enti na amaskwabia facha ya wate na bosumi we nyina mu ya dedicated program ne dia ma just face Asem Mpe Nipa ya odia bosumi we nyina mu enti no nyankopon hira onya wo kese fa fra adomo na enko adomo na me baba akọ wesere so me chan papa won fa dwumedie eni agro Rashida na ma mini sister Ifia Roma Hill ya da mo ase Emma moniti kanka na say ye listen ba kuma me sapo awu akora na oso no so wa ma na anya yeko anti my se akora no na na adwo anya meche nya na adwo anya meche nso ye okunu padane ne ba eno no eti man happy birthday nyankopon hira akoda nyame adom akwasi ada no benya mfinhie enum eti nyankopon hira na adom ne enyiche na yes ready ama no fosu o be ma wada ma fache odifo poko beni ma nyame ni pay ensade parliament enu ti na meje me 5G eni mi miso drink na me Fidelity Bank branch no wadum enti mami boat Fidelity Bank. Yo guys, Dr. Selassie, Sompa chief driver, say taxi driver na 5G, and I'm miso drink here. Na be piao. Ana ya te chumatie no enyina ebesie yema obibia. Ya dase kasa ana ya de bema wo mo esan se
Uko MC awa wadauroma wabuwa majumadi akoso producers ina aye wa majuma yada pana members nina ase ne ona wochinchim fidie enyina edema me kofu bofu mpa bema fusukitu wa miyipebre nintinfo so me ena metina dwam nam dia Asem Mpe Nipa eko boshe asa so yebehia biem edatwada yemamu nyina ohiniri ekuya yeboa esia menie abrewatia sabi sepenyi